kajagum na yetio Ramo ato adehye ebre aso ensemo bia yaboabo no awie kase ya de besomo awie nsemo ya de bre no edosu ne mom ne edi emu akotene ebi ene se enrada helicopter ebebo fom no panyine bia eba no ewiem hyandwumadi a wabene wo mu pa ede ensemo bi abetudwa afa Samson and some crowd one so Ghana Civil Aviation Authority. What about Bonten so their Twitter? Ya umdinchi wa ruby abeta echiri. Yabekama. Na fuwa tanke bi akwabo fom ewo Putin Junction ewo mfimfiri mantemu. Ni eba ye emu amane yatena si ye de bramo. Abraham semu asie wo lake bosontwe esukase edu mu sabra beka say abrante bi. Bonye mfinsha na dudu enso ede ne ko. Afofo bebe kan yen mu honi aboabo no awiabre yade ebramo emu aseda no enye yaboafo dia Vitamilk aduane ankasa wo bepa no die bia no mu a enkoto store station no ahwe ya na atọ yade de yafa ho to Vitamilk we cafe bia da enim eguma hodro bebrenti flavors no de wo pe no choose your choice we choco banana strawberry soya ni nyina da ebi ewom enti wo ko ba bia tonton no de ba bia ton sane suo no a ya no abodi Vitamilk da bia dia dance se calcium omega 3 6 and 9 ewom ni nti eboa ye ma no wo mu nyinimu omaposo eya de wo san tumi nyini fe entu ya ba atan ya wo nkwa akọ hye ba bi na mo ne guna ya to bi kofie na enkwada no enya bi enunum Extreme coatings was the coatings wo mu di paint papa na diaba say wo de bebo amafie no aye fe site awro no a ye fra say ye di adwuma wo bogani wada romawu eya do akwa kokun extreme coatings wo de paint free turkey mamu papa no diaba bedu ebo no wo fom afrin so kura no di paint da no a ebe che diaba wo de paint inside ne dan ho nyina wo diaba so extra ho prestige ho graphite ho pe ho white off white ni nyina da extreme coatings wo mo sa no nyuma awro a wafa diaba na ma bi extreme so we paint ni a packages awro no so diaba de ebebo pa bo se we de wo hye mfuru mu na wo sresere na sresere wo sa so de entete so bi de agu apono so a wo de eta wo chiri wo chira kwan wo Watenga junction ne la petit chemist no edidi enhwe number is 0200 922 202 0200 922 enyuma dama ana eboa pega ye wie na ensema wodo no yakenkan edi amamo ye nsamfo ofa John entwi bosia kon labo enuanum na wie eye bienum din mami ajowa nyanta tando many Asonaba ohene kwabena boaten Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi Nebena nya ba de hye atodwa se wi de na chese de bedi makoten de be kan am anya biatumi atie na abrahosem a ebetodwa nora na ya abrahwo papa ewemhyen kuma yi bie ya free soro beto fom se tocham enam so manipa every worum kran kwantema community one hodmo a jwada abrahwo jwada ene ko man hono so na Ghana Civil Aviation Authority wonum eda ede krata ba bontin so ya wachire bu se ne netie sabre wasiri people se nipa mienu ya worum wo mu no de worum atwa nsie do na wo chese afidie ye ayiwemhyen 9G-ADV ne noma ye bo ho edo no na wo mu chese etu free ho ya odani akire nkrane ede prekope no abehuru se biaye biaye nkoda totofe home school ewo oninku drive school park hono a behuru se yo bwa ne nim se bi kura do obelande sanse park bi ho ye hwe ya se bafomu o obi anwane o etusem ye nam so ma atronse edu nti wo ma asini pipo se eye oninku drive school park ho size 17 ene si etemade care facility hono a eda esi ye na wom chese ko ba sa na mika 10 manfo wom etu ye na sansem kure nam so ma dumcha dwumakuo Ghana National Fire Service wom so aba montre eden sema vro ede atudwa ya wonum ekire se school ho se ne mkan no a de si ye penipa okasa de ma wo mo ADO2 Desmond Aka ed watch mu confirm number no che G9-ADV ed ko bo ho tiete ye no kure ne ba kono ka 17 we site 18 sada SC wo mo contradict kakra de nenso so de hia ne se wo hwe se nipa mienu anana ewo mu na wo mu ntumi nsini people
sɛ na foforɔ bi ka ho anaasa foforɔ bi enka ho ne mom se no mienu ebremu na wo mo nya ntie sɛ de asie ni to mo de mirika tente wano so na wo mkokutu ho wo mo kro ye no na nyame adom enkoda suku totofe no mo so mo te ne saa no wo mo se enkoda suku ho ene sɛ asem osi wo mkodu en nyame ya adom ma proprietor wa organize nkoda nyina do makopɛ kraye bia si wo ama wo ho ama bɔne kyesa akoda bia ni ho a ne ho ete chima enti uraka esi ne epipo se ene fire service wo mo tuoma na mo se ne se ne fata anamotuo bia wo so mutu bia no wo mo etu enti emu no a wo mo kohu ye wo ho no de wo gyae e de ma posifo ya wo mo etwa so enti wo mo guso ehwe ni etwa so ne mum se de wo se do prenisi se ye no yam se kura enti dum ku no se wo mo famu se de frɛ ye de wo mo ba promptly aba breso pepepe no mkokodu e wo piare ho na yato so dia wo san sensem bo ye mu no opanyini bia eba na wiem hyen wo dwumadi a wo mo eye nu a wagye mu ntintimai pa sabre ya ye kase wo de na no atum na de wo kan nyina da ene se enura se de asem no esi ye besi sabre no se yetumi kase yaboaboa no ahunu de ba ye de esi ya anwe ya mfomso kase ye bi e ba ye no yentumi ensesa ya no wo ba bia wose ekoba se ya se de wiem hyen no wo mo operation etie ene se de ya wiem hyen no wo mo yo madwuma fa no se efrisuro bebo fomu a yentumi kase oh we na ba ye te se no de esi wo temen wose ehun benya se empanyimfuo na ebekeka wo mu niama bom akosi ho wo mu na wie mu no no wo mu driver say calculations awodo wo se komu no enya no binie enti wode atodwa se ehun benya pa se enu ade ya ekoto school park hisui empanyimfuo benya ebre ene adagye na wonom aye o calculation ya yo omunhwehwe mu ye sande be ya dwom be babeka wo montre so no en contradicted yes dabi Dr. Yakubu akpalebie won wakasa no de atu edwa na wo kyerem se wo hwe de esisisi ya ode amahodo bebe no aye mfanto ho ene wo mo die bia wo mo ayusu ochesa to da na sunsunu ye bebre na ebom enti aba sei dia wo besere aviation fo aerospace wo mo abin wo mo engineers ahodo ya wo mo beba monte so some de communicate bi eba no wo mo make sure say hwehwemu ahodo na sefata no wo ma ye meet aviation standard send ye be ya dom de beba no enkoba se wo mo nam ha wenso ba no wo mo nam ha nya sa na adwuma no atie enti sisi ya de ebeye tu eli beye ntem so nka so mahunu a ebeka so ma predodo enti omunya brane abotre na omunya hwehwemu no eyie na de eba ya nura kwobɔ fo manipa mienu efri mu no wo mo atumi ede aba abatu edwa for yento ansem no so ye ko bosomtwe abato mpɛso ano so sabre ya meka sɛ de afrofo sem pika na dapo so ene sa brantie bia ni din anase ni kura metodwa city boy na de frɛ no ha city boy we do adofo wanya mfinsha na donu enso wakodwa sukase leki no sutade no abenam so mani wa transit to sem na kwaya afrofo sem pass abre binu apapilo besmaka pia ko bi papilo wabo bro fidium ha chese nanim hantwo apia boko de bo nyame adom asona ba se enye kura ja kakra ji nyame sa na ti na ro sem na ba city boy do obonwum ya na ya dofo dabi we do twi prague ya we twi city boy prague ni yenti je atona asona ba me da se de wadi kan te ho a che ti fo no ena no kwasiada ena brantia edin a enya city boy otwi prague ya ewo yasef adwafo ekura eben kontenase bosomtwe district num na ade aya omota ye ne se edu kwasiada memenda nse lake abono omota akogye omani wo honum omne maaya no saa na tie enti ena no kwasiada yi ena omoka omo bom se omokwa akogye omani na before so omobekọ lake abono ho no na omano num bi kakra utie nkyiremu na ene na afofo no yes na omano num nsa kakra enti wo mokọ lake bosomtwe ho no ena afa de ja boys so omashia
ɛna abrante a yɛka na asɛm yi nso no onim adware ɛna ɛkɔyɛ akyinye sɛ ɔso obetumi adware akodu nsuo no mfimfini baabi asa adware no asisi no adware atra o dware atra no asa aba no huma enti eba ne sa na arehu sɛm ɛwɔ mu ne sɛ ade a na ɛda so otimi dware kɔba ade a na ɛda so yɛ alomobites o dware wi ɔbɛba bɛtɔ mo sa okay alomobites ɛna ɛda so sɛ yɛ bet ɛna ɔmo akɔ enti ɔmo yɛ ɛnom si yo enti odi ka try baako a ɛno no wendu sɛ dua no ho hɔnom ɛwɔ nsuo no mfimfini ɔde but ɔkɔbae no sa bɛnom yɛ yes enti no all try the second time no a ɔkɔ aba no ne namfofo no ɔmaka de obiara nso yɛ de edware ɛwɔ ne fa bi enti ɛkɔba ne saa no na damfo baako abrante baako a ɔno no de ɔwɔ hɔnom a woni madware ogina hɔ ɛna ɔmaka de ɔmo de da nsuo no ne ade a enti de ɔno ogina hɔnom no woni madware no tu ne nu ahu sɛ city boy na no pu ahuro a wo bre e wo mfimfini honom na waduru no enti ekoba ne saa no ena de ogina wo ne ka kire wo ma e wo honom nsa e bi mu kwa yi fish ne ade wo ho mu nyina ni majare no mu ni madware no ho o kan tro mo nom so o obeba city boy de oni majare enti etu ani bra omuko izo omuko yi ndie na city boy watwe kura chese enti ɛyɛ no gya ɔmo yi ne free nsuo mu de ɔmo sa pempem nsuo kakra free nanum na ɔmo de ne call clinic kitua bi ɛwɔ abono hɔ nom ɔmo so so ano antentam ɛna afi ɔmo refer no de ne call kontenase hospital bi ɛwɔ hɔ nom na ɛgya okodu ɔne de na kyese wa film ya motu enti hospital hɔ no kra no ɛkɔyɛ akasa kakra sanse na mrantie ne susu sɛ enipa a wawu anase wonya free mu no hospital for ne se ɔmo gye ne card ansa no ma hwe no nti e ho no kura koya akasa wo honum kakra na se hospital for no delay kakra na on se hospital for no kwa do amand mete no se ne wa frim se na onya frim esan se namfofo na omudi nkomo no ebim se aso okeka ne ho na aso okeka ne ho kakra omudi no kodu kontena se honum no obi ahu ni pewu a na ohu sa so onyan wu no kwasem enti na asona bade enti eya akyinye ena city boy akwa so obedware lake bosomtwe no akodu empan bi no abeje alomobites eto bia na sachet no sachet ni bi unse sachet na aye hyehyem oh my god yeah sem na asuna ba ebrom kodu hospital ho no ye ne namfofo no baako edi nkomo na oche Otec FM yemu sade ekokọ baaye na emranti o maka bom free dwaso yasi dwaso so mo kwa akọji o mani na akwakoba ne sa na nkomo bi nso bi ba che se eda kwasi ada asem nso siye no na eya kwasi de ayi no kure na nso wasa akọka se akọ true challenge se obetimi adware nso nso mpe challenge especially mpoa eda bi sa pesa akora bon enso mpese papelo obedi ne mpoa de biara da se obedi nsuo mpoa se metimi ayese betimi ayese bra na nananom dan so potia wonom gu nsa ya amane ni amabre etwa dwannom ne ade eti se koba se okodi mpoa no sisi ade ne haw ne amane ebeba no kwasem na ebra hospital omrante ne kwa na ani bra ba omo ne hospital for na ya akoda ne ntokwa ho no yentie nzemi mutu ye ya enua ba Sunday ne se ko abono na ja ya kwa kutonsu akonom kakra no la ene nyina ya me kura na me moto ikura na di akiro moto stre ne nyina ya ni age ya kwa ya tonsuo no ma ye dware kwa tonsuo no ya train be 30 minutes enti boys ne de omum dwale eyi nipa ne ade no omusi omudi ensukọ no ado enti ede ya obepie enti ade obepie no wapam nipa ne nyina afiri nsuo no ame aba beduro se boy ba akudi dua eyi na mfi nsuo ne so a oba enti aka ya na boy ne mum tu ne utu nsuo ya woro se ya de ya praga driver ya woro se de ne to praga ne ba akọ pompi ni me no ka na ho kakra no ye be wan so de machine sin so zero but as a woman no aka na ho kakra ya de to kam gidigidi ene ya de na be pie kontase e be du kontase nso a omusi enkoyi ka de mla de oxygen sin so hu ya so mo say to oxygen de enkoyi ka de mla enkodi e ka de mla enso mi enso nipa na wu uti mu se nipa no se ne wa wu dada o se enso obeda honom no owu ye o se da yo mo si enkoyi ka de mla meaning say ida se ne nipa na wu dada e na mo si ensa enkoyi ka de mla
enipa na wa sa de card ye de bi ana ampa ne so no obeda seconds no na mo be gini scan na say nti asono aba na we ne ensema emrante ni bi de tu dwa we ya brom kodu continence hospital one man na say echinya aba na esanse na hospital for nso mo je card eno mo nso ntia se papilo card se bi ba mu dia na che say aya hospital no so anya de wọ́n mọ̀ anyá díẹ̀ kura tí na mi bí sá kan mi bí kan bí sá ẹ sẹ́ wọ́n mọ̀ ẹ delay kakra na hospital ni delay ẹ̀mú no ma wù yansan deɛ ne kura na. o n sɛ ewuo ne deɛ ebi mu susu sɛ ne wawu kura ansan na ɔmo de ne firi abɔno hɔnom no na emu ɛna ebi mu nso ɛka sɛ ɛwɔ hɔ ano aka ne ho. ɛna owu yansan. Yes, ni twa owu yansan. Sana akwa Fi sɛ wɔn yi wɔn ani kura no bonsu no so meboa. Nokwasɛm. Owu yansan na adwen kura ba no so. Nokwasɛm. Nti papilo FNC na nurse for sɛ sana motia ya munyai na nyankopɔn hyira madwa yɛnto aso. Na yɛto aso de ne yɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ Putin ɛno ɛwɔ mfimfini mantam do emu. Kasua ɛne Uniba Kwantempo ndo ɛso. Aba beto dwasa tanka bi atofom ema eja atom wo na nyasem ketwa wo ma no mo ben ba bi abrehosem yi esi ye ekere se enwusie ni eja na efiri mu ba no na ano odinti enipa mro ni kura enipa bia ma sanse duru hwa wo bia epre agene nkwanti na ye dene ede ama wonom se wo mbekwa akoye emwompo ewo ba bia emuni toye no na yasoma yamani boni Jacob Kubi ema na kopiem ewo Putin ye wo hunu ye aboabo no amai abda ye bo no ye ko bo news ye ko bo no ntia ena me nya ni ntia se tanka bi efi eye extraordinary access obi na mwe aye we mu efi kwa no aba be shifom na shifom na ena driver ni mate no eti fika na mu si pabam omo adwane sisi amenu ka sei eja ato eye tanka ni mu a enya asankuma na efi baby a ofi kwan ni mu ho no wa ma be hwi baby a say stores ene efi a eben porting junction ho mo no ho no kohwe timinu ka say de efi be se bakobako enan de eja de mu a ehye tanka no so minu ka say eda so ehye se petrol room enim obi entumi nkyere sisi na yehu se fire service for efi porting omo efi apanto no omo be mu ewa ha omo hwe nim se omo betumi edumeja no eni ayenya pa ye betumi atrese se fire service for omo wo weja ebetumi aba omo beboa wo na omo ha no na fire for no omo ka e wo ka so asai de obudumbrom asai de wo winiba asai it we fi porting efi Epoti no wa baby ena aba bepie mu e wa ase omo kire se ombe hia eye fire service for enimeni ya enye abusia eni ekotie ye eye ya mani boni Jacob Kubi tanka akoto fom ma ejatom e wo Pusin Junction odi emu amane asumyi Elfafo na Kropon bedwa wo kumase wo mu ahyemra e wo dwa mu awro no e wo ha no dwa bia e wo ha no se hwe na wanso japete mu ni ade na bre America said no obi abumra no so kande sedu alaba market heya yase heya amenam so ma wo kɔ adabampru na chijede ni bi enefo no edu no 20 days in prison na Simon Pokwa free e won komoni nyina Minua medase anopei Prempe Assembly Hall call 2 me no ka sei wode wona sene nyina banawieye na ɛhɔ ene beto odwa sɛ ɛma mienu a baako din ɛde kande seidu ɛna afei fati seidu ɔmo yɛ ma ɔmo ton enuane ɛwɔ Kumase Alaba aduane ɔmo ton de nka enye bɔne na wɔn bɔne nyinaa ne sɛ wɔn esoja ɛwɔ Kumase Alaba hɔ na ɔmo de no aduane ɛton ye na ka ho bi ma ade sia ɔmo Alaba hɔ bɛbɔ KM environmental for maneɛ sɛ suban ne yɛ ma mienu yi ɔmo ton aduane wɔ mpatamu no ɛyɛ no panimfo ntimi ntu ho na mo wadaache ebetimi wɔ yɛ ne kase eja betimi ato Kumase Alaba ama japadian pempem ana afa akra betimi ahwe emra KM environmental 40 asem no wɔn ma wɔn ho yɛ ha ama wɔn tu anamon ɛba biaye a ɛma mienu ton nuane a omu soje ene no wen ewo Kumase Alaba ho beka kire won se menua no ma se betimi ade mu ye nka munyan esan se mu soja wo Alaba ha no da chi bi yanhwe ya eja betimi ato ha ama japade pempem etimi ahwere eno da nkyene a wo hwe se de eja mu so yi ewisie ekɔ nipa hwene mu na nyina mu nipa apomden enti yesrem ka betimi aduane no
enkamo no emfamfiri baabi ne nkamo memra beton ewo Kumasi Alaba hanom sama KM environmental fo be ka kire ma miru nyina no wo mo amfa anya asem enti KM fo mpanimfo ekwaje court sermon e de brom 7 days say abeka wa tese mo antie de ya mamo nanso samo anya ya ebetimi asama mo ampa ananso nachi no ema mienu kande seidu ana afefa ati seidu o mamfa court sermon ya anasa asama KM fo mpanimfo beka kire mo amfa anya asem kura eno no mo de asem koda court e de warrant brom say yehia sa ma mienu e wo prempe assembly hall court 2 ho no momra na afi yentimi eni wonasem edan du ye no emaba wa mienu koduru ye a ehonum ena kande seidu egba mane a kire eye KM environmental for ne say wono ade achi wo to na duane na mo so mla court ha no pe wa beduru ha no so a court no emfra asem no enti wono de omamo sema aduasa se court no amfra asem na obetwi afaso akọ Alaba ho ba bi oto na duane no akọto na duane sentini se ofiri ho no okọ ane nkola na onko na achi aye basa enti sema aduasa ti sempanimfo amfra asem no ama yankra asem court ha obetimi agye horom akọ ampa ne ampa onuane ampa ababawa kande seidu nya kokoduro epie free court hoko ya bra sema aduasa ne epa ho a na court no emfre o mana asem no enti emra judge wati adwam ya maame Deborah jawa donko baaye no eno bisa omo se asem da manimi mo ya maamienu na ba ko ka ho won fa ho na fa ati seidu no enya kokoduro ka kire court no se menua ba ka ho de woko na ho na press code boni no egba mane a kire court no se my lord kande seidu anya kokoduro ka kire KM environmental for ne court dem ha nyina se wono e ma ne sema aduasa se wo amfra asem na wono de obetwi afaso akọ Kumasi Alaba ho ba bi oto na aduane no akọ na aduane enti minu ka se watimanya sa kokoduro no atwi afaso ekọ a okọ Alaba okọ na aduane enti eho ena ye maame jeje Deborah jawa donko ese ababa we friend fati seidu de wono se wotunya kokoduro begina court ho a wanwane no ya boneka 1200 na wonua a anase ne nua ba waka ne ho a ye frɛ no eye kande seidu de a wono nya kokoduro adwane ne de emprempre ya court no nkɔhwe no mfa injunction nkɔhwe ne mra sɛ ne be ya ye betima kyena ba bedina sɛm ne ka ho bi a abambɔfo mo ho ye ha me no ka sɛ yatimi akɔkyere na ne de court na hyɛ sɛ subane ne ye na kande seidu begina court ho sɛ wono ama court no se madu asase court na mfrɛ na sɛ obetima atwa fa so kono twu kɔye no ɛno nti court na sentence no 20 days sɛ wonfa nkɔ afiase no nkɔnkɔ ye adwumaden yɛ sɛ dat ofirimu fi a wono mesere mra emfa ma court sɛ wono betena court ma court no se madu asa ɛno nti no ɛyɛ ade sɛ court na akyɛ yɛntimi no ka sɛ de ababa wo yɛfrɛ no kande seidu court na kyɛ sɛ wonkɔda afiase ɛnafua no maako aduo no na so wo ban sɛ court na sɛ beduru court bi ma onwane bi mu Elsofo yamane bofo Simon Opoku afrie eda yetene ka no awie ensam no asi samfo panyini ayofa John entry bosia kon labo aboafo bi ayenana kwadwo apia enuba afia aboajewa ejasam asarebia Professor Jenny Boatin papilo omoboabo ansam na no wie ye no obebo ye chidom esanso ba studio B at a live report abaye sanso ena okọ MCA ho cinema ni moji ema kwadwo mo YouTube Facebook baby a on madaro mawunya bi ehweye anom enuanom no ewie die eyemienu mami ajowa nyanta tando meni Azunaba ohene kwabna boaten kwabna yakọ no ene eye meba ketwa Max Bill ni birthday Max Bill is 6 years today. Inti happy birthday baby girl. Ebusiamu ni nyina ma me no dos so na nanom dos ya dos o ya we hwa woda pa emu ni ama papa pa ni nyina no erade emfa enumuni ebesen ye pati ya do bebre happy birthday, God bless you Max Bill. Happy birthday beautiful girl akwa bia ne na pamfo edidi ho etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive.
ye no mbie no say eku malaria mo no nyina am ye nyina ye negative ade ho won ma wo ye Hepa Plus mixer no ene wo de we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong da bia enti pavi e support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms ate say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no etutu malaria na sekura anya sa bia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nkan o pharmacy na herbal shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha watche. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mama mano. O wejajai. Abua wa mo se. Se what to make in kind. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene che wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba and na say we there so ko be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so here womamu a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso bi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacy na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa FDAG edwede nkrato yatum Medofopa Mepa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ene de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol do wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility a de ahwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Makuma sana simo ayeye nyumyo minyakupo Temelino sona misakeyo eratimo Easter praise Easter praise. Let everything that has breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Psalm 150. Parish Youth Council, All Saint Catholic Church, and you take of Masaka Bomubiemo. A few way dear, a bay kikim. Yesu.
Adjuntofo kukudama eba jumedie ya sibiye. Minister Benedict Blestack, Pastor Jojo Ahin, NFA, PSCS staff, Ebasu Edakwesiada, Eprobosmida etosu dumienu, Ewa All Saint Catholic Church, Ewa Fanchinebra Santasi. Sponsors, Event Dicta Dome, Ewa Patase Adunase Kwanso, Gospel Ambassador Church in Chenwa. NFA, Grow Fine Herbal Tonic. Grow Fine makes you grow fine. Easter Praise. Hallelujah, it's our song. Easter Praise. Yeah, baby. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori, Abe, Akusie, Oti, Quantum, Mo, Sir, Orni, Marika, Na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adon no mubuhura ayeye ne na se nkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na owede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opanya wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa ma won ahode ne omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na odi ama me odi asem ye oso wo dia sene ya me tinya tia to obra ne hu hwibio pata ya sede na ade ache na ade asobi ebi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo mpa aba omo da so gusua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ade nkam bo wo mu nyina ho ban ebi dia ye tia ehwo brofo Krobea papa wa yi bi Otec mo nyinkire no muso fa botre odo ensema ya no mutika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se o mu gu ani mase nya sa na o make o mu ka se adwuma na o mu ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kata ye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho ode ni tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adumuni amen. Amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishira na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mai na Otec 1029 FM. Na mema wo yini nche Nyankopon mo yini nche nyame ma wasefo nyina yini nche Krobea mera ho na nyame yiwu ma ye se nyame yiwu ma ye se bepoye hwe program ya mo ye na wie efa abranche die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato bia kuma so ma wo tise kande hwan mi amenu kaze mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no kasa nti de me ka chen so nyame hirawo nyame hirawo nyame tu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no wa wie beba nse faso bi ama nti me hirawo enkasa ma breda koso ye nyame be hirawo mitie obi biara wo studio ho nyame hirawo wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasafira nyaso baba. Akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim. Okay. Me sam ne tete ene ne tentene sey. Mene oba bi na ahye ene yinsan bae. Oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi. Me to abadin no wie no. Na te gana mrem no Kwanye 2 years yeso ko school kwa ya mami ya makula no ko school gane ba ya wo say akula ne yema ba atimma ye ko abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro
ne papa mo busa ne say wo say akura ne nyewa ne ba ne de na wo no ne papa wa yi o so nim ne papa no o son daya na o nyama ya o ye dai o son daya na o nyama ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa mo busa no o ni asama obaka ana ne papa mo busa ne say onka on person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hia maba so me ba no ko school am say ja o chama o ni masamaka de beda onim atichire mati hu ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se no ne sister penini ba ha honum to ko honum no o de kula na bai se sada de na nso to o de kula ne breme se kula nso o ba ne papa ho am so what o from ba mame me ge kula no ana me de akula na ko ne mame ho me ko duru ayi kula na so ho no ma me se ayi mbana wo me se 19 no se 19 no wa she 19 night wear ana obo toma owo papa no e de mepra oye dey o papa no de ma epra o she dey 19 no botoma ana obotoma papa no so te no ko ano no opra na mch hey amina on shadows dabi hey amina te ko de ma no wo hwimsum mama ndaja ma ko da obonten sama ka tire me so o pa cho twan tropa di pamata di asami na mch sa titire na mete se so ono papa na twampna de no opra ne dem no wa she 19 no obotoma no on shadows o te so one hwan one na twempna mate ba ono de anhame me ba no na me peto me je me ba ono no mpon wo me pra masam nyina ni Asem Beba Dabi ene be yiro aja nyame shira ami me da obodi ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ani ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radiasi yensia dase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori medjuma ma me so ente free hono mo no me ba Otec 1029 na miri yo no ayo papa me kan hada o miri ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apanya o bana de mo abetere me o inside ya mi sa no ahomachi u apanya me si machi no ani enti nyama bia miri ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu onim se fradu na tunufu na dia oye no onya ya osimi ye konkonsani Ernestina papa do you respect 102.9 your FM husband me pa mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dai na han ama bla ne so han yedi ama wodi dai na ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dai na rentina o ka kire me se wo so antinam na tam so na wa yede na wakọ 3 rooms mi hu na one room na osi ye wudia one room
no si wen hu na asam wo ka me brem bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me bua no pa cha me bua no pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no die enti na wo ka asa me bua no pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama onye adwuma kakra ntse me da na bibi eba me ma adwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua me kunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwa ya ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan ile Duman kuma nyame ayeye enka udin kronkron no ena wiai oduman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom enka udin kronkron no arofo ne adehye awiai yemma yenho ha ena wiai yemma yenho akwaba na yemma yenho ye hyiehia ahaye Otec 1029 FM sunie ene
eye benada ene ye obenem bosumi ne da etoso dunso emfimpinu ne aduonu nsiemu ene yeda so wi ene wie ya sanhia bio adofo ne ade hie bre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie so se ye ka ye hia se yia ye se ye disua de ebrekro na mo ye de kire ye ho nso ade no nti na wie ya ye hia yi nokre anuanom ne adofo momma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mo ye be kire ye ho nso ade ewe afidikasi yi so na wie adwumadie ye live ewe ye social media handles ne so wie se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otec 1029 FM bra Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe Otec 1029 FM na hwehwe na so huna wada meburu eya ahye shema wunianum nya adisua ne ade kire adwumadie no bentie shema wonom eje binso hwe ebrekro na amuonu adwenkyere awowo no fatum wo comment section wo maye na wodi tumu a ba bia wodi free na wode ba no eya amaye nsanka na yemmo ema manfo nso nkai no hunu se wonso kan ye hu bi sa abrekro na amuo no wo se hye ne nso se won follow page no a ana won subscribe to your channel no a na wa ye ne saa eno beboa da biara da ye behia wa afidie so se no ebebo won kaye ama wonso atumi anya akwanya na wa join show no live enso wa afidie so na wie yenuanom Be Love Radio for amu Spain say ya tese monso mo abadem mo biebiem ye na wie adwumadie ni twagu ewo monso mon homane so na yenuanom amu United Kingdom manimu the likes of GN Radio yenuanom Patmak Radio for Abawa Radio, Amansign FM, Brainy Radio, and Sahara Radio for Munina so yasema bade mu abiebiem ye adwumadie ni nsu twagu ewo monso mfidie so ena wie nyankopon hyiamo onye monso mo kese na ontutu monso mo ana monso mfanyina yie ena Kings Radio eni ni TV de wo Paris France abuchimani mu ye wo Dachi Hema Radio ewo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ewo Sky FM eno de ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu awie wonom nso abade mu abiebie mu a dwumadie no etwagu ena awie mo somfo Krobea nama Yaw Asante nie ene ogie amanie monim yahia ewo afidie so ena awie apesemakana nanie awie yema yenho ye hyiehia ena awie Krobea jata onim ahia kan hyane nso sensem wahodo a ebua dipa ewe yendada setirim baako ensem wahodo a eyi amanfo nsem misa no edema mienu ensem wahodo ebeboa wo ama wonso watumi asua de wonso wakire yembie na yakan bom na ya Asante man Ghana man ebibremu atoye man ene ebibiman nyina yi enu nti ene na awie yahia se ye ba besom ene so ba ye YouTube ne so a yadofo ne yadehye nso wa ha ya yenum nyina nso abodem na ye nyina ye kan bom ene awie ne aba besom ene information centers a monso mo abodem abiebiem nyina nyankopon hyiamo onye mo kese na ontutu mu anamo enso mfentie ene ba bibiara awowo na wonso wutie ye ene awie se ye wo ka mu se ye wo fie se ye wo adwumam mo amabiem wo speakers akasiem mo amutie wo phone ne so ba bia wonam a wutie Otec 102.9 FM Asem Beba Dabi dwumadie bia no ena wie yesre osoro ni nhira se nkosoa na nya okese ena mabedwafo agye adwa ewo afidie so obade achiame wa ha saranso na eja kwame enso wa ha eja kwame akwa bibru meje osubu akra na hote say kuma se bro no se de bia meka no de nyame na ni ene fa ye de nyame kakra na nyame ahwan na akwa dan no ye kwa ye ba nyina nyame ya o dan nti e na akwa ba wo ba yu sure wo se unkonsuo ma no dabi
ya o se me sum nyame ubetuma sum nyame nyame na esum ye momo nya wona wo sum no efiri se won konsu mo nyame dabi on pepa ni dem wusini ni oma wonya hwe ma no nanso wo home kwa sure free they say oxygen boy ya den anti ka wo dokoro bia na ka ko D5 akore said the oxygen boy su a say don hwere ko yesai no abusa kanea yi e bo dan ho bo se me so na ba juice ka nanso wo dia frama bo kwa untia bibia ma nyankopon wonna mosa wonna se obi dena so sorry a obi se normal se me sorry na ma sorry wa ko do obi se wa sorry nti obi sa na se me sorry nti ma sorry wonnim de ma wo sorry nti nyame ne de se wa nan no a nti ya me se kuma se bro no ne de da chi bia me hu ye wura so be akroba dum ba bia am so ma bob sisi wo e wo de nyame na da bia wo sorry a wa de nyame madam wonwa na me down no fire if you say na obi wo sika chemi o obi wo nim de chemi o obi wo fe chemi o obi wo mpe obi eta obi wo drop wo tum a wodi na chiro tum wodi ne tu ne pia na se na wotibia tum e so ebi me mental emi ni sadi bokono sorry am so me sorry se nwa obi di fried rice na me di banche pese yi na ya sorry ya me obi da air conditioner dem na oda ma de chi ya me da me fine mu ma sorry nyame na ye da na ono ana de ye nam enti odwumtuni bi kan na sem ose eye ono ene de ye kɔ ene ode ye ba kire se wonni awurade nyankopɔn na mo a eya mensuru na wonim de ye ka ho wose akwan nyina mu no eya eye ono ene gye ye ntata enti da ne da adeɛ baako ɛsɛ fata sɛ ba utrim ɛne sɛ wode aseda ɛbɛma utumfoɔ nyankopɔn ɛna wie wa wo nso wotie yɛn na wo hwɛ yɛn nyankopɔn hyira wo every na hoy ɛna wie mahu sɛ wo nso aba ahoma ne so wɔsɛ papa yɛ Krobea Asante yi ɛna mi wɔ YouTube ne so ɛnɛ me nso me hwɛ wo na nyankopɔn hyira wate ono abedwafoɔ mwanya tenasi na ya Krobea Asante ye ni agye awiei ogoromensa enso aba ahoma ne so ene wo se akra ya Krobea Asante yi ene awie nyankopɔn hyira wate yesre wo suru nhyira no se entonkosoa ne ntomu so emmoa mo ewa akwani asa huduo nyina mu owusu se kirenie ono wo kunsu domi abra ene wo sana ya Krobea Asante ene yemfa aseda ma Awurade nyankopɔn na nei se ne da ne da wo ma agya kwa mede ye dan nyame no manije ene yenya blessed Tuesday na yensre Awurade nyankopɔn so onkoso amoye oban na na mo fire medase ebru Rashida Mohammed ene o se akra Krobea baabi a mewei enti me de mechia wadwo me mo wadwo na umpom te sei adomninti me nso metiase oba ya wo agric ebura so ene o se na ya Krobea Asante yemfa seda ma Awurade nyankopɔn se enawie yi yenso yene wahia na akra Krobea Asante ni uhia se yi a eya ye nije nyankopɔn tonko so anu onye okese na ontutu onso wanamo emfansi awie J Max enso aba ahoma ne so wose akra ya Krobea Asante yi nyankopɔn na tonko so onye okese Michael awie ma menchi achiawo wona wo hye ye nkuran ma ye nije akra dwumadi a ye die da ne da no wona wo boa yen wona wotutu ya namo disi yi ewa akwani asa hodo nyina mu na akra United States of Sewia bra ho ase aha na menso me kaza free na Krobea ye hia wate yankopɔn tonko so anu nhirawo na onye okese ene just fen owusu ene o se akra Krobea hello menso ma ba ahoma ne yo ye da azie bru alasa Ibrahim ene o sana ya Krobea Asante ene wie mehwe wo Dubai na every day o motivations ya wo de dom ye no na Krobea eya ema ye neje ene emu nso mu na de ebe wo mo ababa wei sabe ekrokume bimu enote na eja se ye kase obi ho tanya sabe nipa mfa ncheme me mo ade da awura no ne ho tan wono anka se awura ba ne gine hutum se ne ho tan ni senti ne se ohwe ni nuanom ma ya oni wonum si so ye wo no bo mu se ne netie no a onum de de koyie pa o wo ngonkɔhwɛ e ma ni bi hwɛ won hwene esesa won wanimu
hwe wonu mu ani nton hwe ma no bi ano ebi ye mfiamfia ebi nso soso ebi ye ho ne ho hwe tu ekuta bi na hwe mo ma ebi kura di boduku nom ne ade na wo hwe wono nko a na me di awurade nyankopon obo mi sei nie asem ye yi a mekan onuade me pese wusua firim ene se enipa tumi kote bia bi mu mani teki decision osigina ye bi e wo saa tebia wakonimu eye saa tebia na aba ni ntia o ena ema wode amememfi etu anamo bi eya saa na moni ya wutuo no dwene hu mienu fast forward ewura no nam na se yehuna na yesre no kire se waya twemlanga hwia te se wone ya saa pepa ho tumi hu se ewura na ebre wona brabom ni nuanom woni wonum sisuei we ni obete a yesi bema we ya frɛ no wasene pɛ hone hwa wo makɔ hwehwem afa wo ma ware enti ni nuanom ne maya woni wonum siso no we yi ware wo wono ankasa nso hwɛ na brabo a ewura no o twam na wa de waso aye te semidie waso hente te semre ya afifie awia boso hanta ni wa na ebefa wo wano tabraba ohuni poti te semidie wa hwɛ wanimu why na eba befa sa face no de akwakoto ne mpaso kire se enkwada akura hunu a na wo de won se tretre so ye ade no na eba no mo hwɛ bibia eba enti da ne da awura no ka ne ho hye mo ne ho de ne ho hye dem afa muntie ote wodako na adwen bi ba ne tirim se na mekura wiase ya menam yi hwe wonu mu a mene wonu mu si so hwe bi tu o wo mu nyina ware gyawo meboa aha hwe wonu mu a mene wonu mu si so yi obi adi ne dwa obi ayeye obi awo na busua obi ati ne fie obi atoneka ebi na atu yo ede na wo ye ne ne pekenkran se wanko pekenkran ama ede ma wo hwe wonu mu a mene wonu mu si so yi obi abrabo aye from na onim se nyame bre ne bre pa mimiti hoi se mi nyame momone na mi nyame kobi na me kabom de ya me nkane yankwan light soup na me di wabra metumi ada asomdwe mu a me nkonko gina ntwinam akokonam aponchenam asotro da ho na minni kire se ehonyo onua hwana montio ohawa awunamu ye fast forward ewura no de oyeye ne se me hu se kwaye mu sa kwaye we yesi nsuo na wodam no abakosem amate wo ne ho no ani soso enti ane yete sa de ya ma me nko nsuo ne nkyan ena ane wodimirika kowura kwaye ayemura mu o ede pa se nipa kura bewuram ena ane wowuram a no akotena nsuo ne nkyan di nana ahaya amabetena mu nana me ho otan ono age ne hutum ya me na meka na minuanom ne memfefo a me ne won mu si so obi abrabo ye kamate se de mageka beduri ya enti mesra wada ma me honye fe se be ya emema nso humia ombe freme na obi abafi aba be ware me empofirimu a ena ade bi ti se nipa pie firi nsuo ni mu ena o se awura ede na wo ka no o se anana se ye wo no abaidi a wo na me kasa kire o masem ni wo se me nana wo se nana wo se asem a wo kan ene e bibi da ho ene he na wudi wuti akɔhye obi nam ene bra wo bre nyina ya baabi odniti ko wurai bo hye bi okɔhye ye me ko baabi ko pɛ mmoa me hye bo se wura fi unkotua aboade no obre na wo namuo no eno nso ka ho bi wo se hwe ene ete sa de a me mfa de makwa enti de me nso meye ne se ade a wo pe ya ahofe no sesi ahofe de ne bo eden enti ete sa de a wabakan se wo a eye media mefa no enam se awura na ye very desperate kire se nani abre se wo pe bibi enti ene yete saa ame nana mate ase
mame ho nya fe ose ye ne yete saade a fa wonsa bonsuo ni bi tugu ho na utugu ho a se ne wutie yi waso no ebe ye fe wano be ye fe wanim be ye fe woni padua no be ye kama ahyehye ye hu eto animu moma ani ope ose an meka say no nsa bo to wodi nsuye ye dware wo dware wie ya ahomatia ne ho ya ye fe wose ko mawieo okọ akogina hwehwem na hwese de ma ye wo no ope ne saa na okogina hwehwem wo hwe ye no waye kama dibrika na me penisa wose kayo samese wa bakan eye media afi mo yanko nyankoponi aboa waye adom ababa awade nso yo ye de toto ye hyehye ye da no kwabrani bi aba abefa no awade kai se eyoba animunyam hye enti se be matisika ekofie ekoye oba ho ade ne duru brese bi ayeye engagement reception no a eya wo de hwa ho keka ene anigi aye maadesa be ma boka oba anigi papa bi ka kire me osi obi be faka mesi adai osi hwe oba ne anigi age eye animunyam hye de mama de wonnim edenim okay enti obi abehye ababa we animunyam obehye na animunyam wie ye no ye ntonkoso ye ntoaso enioma nkoso afedie de ba ye ne se wakwa awadiem ese se wabakan ba ampani nuane ampa abakan nu nya bai ne ba ye no obeye ni age kire se wawo nipa enka ne wo be ma na no wawo nipa enti obia ni age be ma busua ni age oba busua ni age dayem ene nsuo ni beyi ne ho kire ne bio se awura ose nana ose se wo kai se me ka kire wo se wabakan ye media ose akwada na nya sei ose abosome nan ose bre na wiedu se me ba be fa ma ade na me de ne ko afei awura na ni ate adechi ya watase ne ho adu nsuo mu ho na piebra na nsuo pie no ose ada mawura ose di ankwase asam na aba me da ye mbe ka kire me no ose ada na wo ka se yei wose ada na me ma wo ma me banya abosome nan me kuna busua ne me kunu enamfo obi ani age na wo ka kire me sa wo ba befa akwada no nsuo ni gina ho no wa boniti wose awura owura fi se one me won hyehye wose mentiase na we die se wo die wo ba befa na ani enka de besie no ebenya si hwa asem awura ne kan o ni wura fi se in her desperation make a decision. Onia, this is the message I want to convey to you. In your desperation, jine hum yenu jina ya usi na wa nwini hu ya e de Asem Beba. Ti watwi afa so okọ otwi fa so a wokọ ye no. Oda hwa behu anse empofiri mu ane ba na sensene. Ne ba ne sensene ye no ne hum ya atua akwada na ni tuntum ni nyina ayira ama aka fita. Ene obo ni kuna mane se. Pape osi yi mo kai se mpotamo ha na awura bi ne nam ha no otisi osi ya se ye hu awura ni bio wa disappear wa yire free krom ha osi ye mea na emom apam se ena me ni nsu asomesi ekokoye enti akwada woda hoi enye wuo no wuo na emom nsuo no na aba abefa no ni kunu ne te ye no edane abufuo ma woka se oba no de enya de se obeware de bio oka sa asem no oba ne nso de ahomete se ndim guase beto ne de ene enka de betwa so ani owuo ti okofa ahoma konsuo ne nchen de ahoma ne kosei dua so ne bra wo ye na dwen se wodi beku ne ho no ene nsuo ni pie no o se awura wo beku ho o se anya me nchen ha pie free hakọ nakọ wose na se ne wo na wo ye mi sei ti se mawu na me da wo nchen se ya sa na me pe wose enye se wo ba ye no de na me ya ma ono ena ne ha mi o me nso me yesuba tan nemum ebufu a wo de ba ye bosha wo be hye ye chi ene aniamo ho de a wo ye ena me ye sa de no onua in your desperation ebra wo ni abre ebra wo kwa ahometie bi mu
ahometie bitumi ye sikahye ahometie bitumi ye owuo ahometie bitumi ye yade ahometie bitumi ye naduafie da samia ya eye very crucial and very critical se wan hweyi ewo wagina sie mu a ebeboa ubenya asem ye wombarantie no bi wokumasi krodua yi mu Ghana ha edura anadwo a wontumi nna eye baabi odi wontia kowura ntia ye wobinu mu a onum nware enti perfume ena ehuna amane ene ye dako ye tubigu ya matuam ni ye tubigu ya ham na ye tubigu ye hehe se be ya ye hu be ye hwam so still wa wunim de onamu kirese nsuo nka onipadua ye wobinu mu a se bidura anadwo asia ye no oda ye wobinu mu a wonanti wo free crop ekọ crop to crop eni gie eye baabi odi wontia akowura ntia hwe gina ye bia wusi ye ene de wakotum ye o ena ama wa yare a woda hoyi onua in your desperation ebra wo kwa ahokere ene ahometie mu no se wanhwe wagina sie yi a ede ofombo ene wuwo ene beba ene wie Krobea masemweni oba de achiame akra Krobea semni simakro akra monikasa ne da se fo wa se wo adanse dompa ase ne ma ame bie mu dendenden ye ni ayefo wa panura osi oti di ma me abrewa wa bie mu a ye nyina ye ma wa ha ye ma abonitie akra ewiase aye we se ade bi hye wo so ana ade bi kire wo so ana se wo kon dobiri bia eya hweye na wan hweye a enam so ebema wanyane a wompe efiri se wode wakono ana ade bia wani abere kohyebo a wan hweye a obɛhyebo a ense se yehye se obi ekon dobiribi obi hia biribi a ya na de ani adin a wode pɛ no so ka chenze na obi anka se otimi koduru US ni wowukura wopɛ hwɛ okoduru yenso ampani ampa wui ye de nifru ne kago baaye obi timi si dan was ye dan me damu dakro pekura na mewu a mepɛ ampani ampa wadamu awu obakwa damu ada na obakwa damu ade ebɛkye no a no na waye nya media enti eduru ba bia ensem bia ebre bi dunia wewe bibia na ye kondo bibia ye ka bibia ewose ya na ye hweye efiri sa ade kro no ubenya na ubewuo de ene na mesere se ene ade kro no wa nya kra ya no a ya na ye efiri sa ade bie ni ho a ubetumi de asesa wonkwa efiri se wunwu ya wudnim ni a ubenya ne sa ni ntino sa wudi ani bre ekokeka nsem bia ense se ye ka wanhwe a ne awoka no enka se wani abre hwehwe ade na na wokondo ade ni ndira se ne etie bia na bebam no sa abre na ade na ahwe no wakoma wonsa akandi no wakoma atoyem wani betie no na de wokan na fei ene na eba na ebedane shuansere awurayi de na yese de ewi ase no na wosu wosu efiri se wakoka ne yenka de waka no so de ewose bamu de bra ye kondo biribi bra ye ni abre ehwe bibi ya ye hwe ensem a ya ye kai etaye kire se ye nya ento ye no ya ye hwe ni ye Matie Brudase ene oba mi Facebook ene mi YouTube ne so a amanfo wo so ene abna se wa osedodo na afrem yo hema na me wo atwemakofo odua wasemu ene wie wakan eye abawum famu abapa na Nyankopon so nhira wate na ya Krobea Asante ya dase ene mia me dofo me dehye ne me ba Queen Sack ene Candice wa papa me ma wa hawate na mebusa se umpum te sei o se papa na da be na abeba ha meba wate kwa akoma to yam Queen Sack Nyankopon nhira ene kwa mi ja bless o se akra Krobea ya dase ni wafutuo ene wie show ni dem ewo nhia so Nyankopon nhira mo yenso ye monitor ewo Facebook ni YouTube ne so ene Ramses Classic Show osana na ya Krobea Asante the show is live oba asko mampon mempesu yi so a menso mabiem ya adwumadie no eno nso edempa opre ohuko wura awade mu yi ekozi sei egu angusiaga opre oho pay ade wedi asem na minya wodi asem na minya ahinie sika ejapade unya wie die na asie
ono ada yafo a wo hye dem no ya no abefa me ai ya no abefa me de wuyi bia ya mo ani na ho enuama dwon osana na Krobea Nyankopon hira no abedwafo na wie yenso ye wa ha ye tie o ene ye hwe o intelligent elders hello me chiachia mo ene fanchene brafo yenso ye dem Quinzak monsha ne nso na enkom nkrata so se Nyankopon ya adoma on the 12th of next month oforisio bosome no ne da etoso edumienu on the 12th and Otec ye de Easter praise no ye de ba adofo is o check ya aka krabi na Easter praise no edru so parish youth council all Saint Catholic asafo no one in collaboration with Otec FM ye de sa Easter praise neighbor na Quinzak e ye ompesu ya ne so ne eba o Santa se fanchire bra ena yeba all Saint Catholic Church mu ebeye kikim na sada no yesi hallelujah ene yenyom asa yebedie akra me de poma ne beto form na se ne mesie huradwam sada no na matontum nyame yi na ye ne de meti obade di obade no de onim saye onim jazz ene country music ene halaf yamo honti na make us metina di o de dia na beba gospel na eba gospel dia wunim gospel sa wunim gospel sa enti PCS tatua Jojo ahitua Benedicta Blestak odun sutua enti gospel ne de mo meta machina menti obo ade ni zezo metina di who said the idea worship on the besa o de worship on the besa but praises ne pa de eyamia entiado for on the 12th April 2026 enyasem ketwa ebeye kikim Yankopon hwamo Francisca onso watwema kofodua o se papa yeda asepa ne wafutuo wate na sa adwumadie enwumakuom yenu eta ye chi no ebrepam meka onom nso ho asem na mede akyerɛw ene opanyini bi ene nabusua ena ewo yanim na ohwe sene tie no a oba baako emema mienu bema baako on the way okay but bema baako se enka tete Asem we ya making muntie miye tama mina na be ma kwadwobire nyate ase no oka asem bi na nasemu a oka ye no emu edu enti sa asem we no ya na me be ka ya na manum ye medu ye frade bi owo bofo se onipa da sani obreso a oba besrawo ne kwane a obefa so a obetoto no ene be kire so do obekọ ana wo mfa wo nkọ entitete pa no ne awade bi ye frɛ no wowo kɔtrekɔ munim kɔtrekɔ mrɔfo mu ye ka ne sɛ o ka kɔtrekɔ obrɔfo mu a ye ka ne sɛ de ye ka ne brɔfo sɛ Kotreko brofo de say jataba hekrap de say crap ni emos evil or say eba brofo ma ye kano hekrap ana hekap ene ye kotreko na ye wo owodi ye wo ho se woda obida yare mpaso no wo kwatere kosi no a eya na ekura ne mienu sa nkofo ne yetaade bidie kan ye de tunsuo ma wonnom eti wo kwatere ko eko sentiete saade a ene de owo bofo sra no ye wo kwane ye fa sonso eti ne free ne ho e ma sa nipa kro nya na hoto saa na mehu baako no a ono nso de akoye Yankopon ne bambofo
onye nipa nkwa mfiri ha mu opanyino ho te say unua no ne ho nye bra wanim ade could aya cap ampa o emos watwa cap wom ha cop ebi high aya high ana se he se hi aya high ebi di aye ni ccup ebi nso aye ni hi-cup enti aya high cop ana he cop which one is which aya hocop na se hi di aya high nso well what the amount for nso de ba mehwe na mahunu se ne yete opanyinu din de say pacho efremi kofi minta eja minta ufri hin e bai mi fi ebraso na me bra no so kotwi dia menine bai o no kotwi ba o de o tie braso me de braso na metie ti eya na maba besra no obesra no ono ti kotwi ono kotwi o te ne ye frɛ ne say o de kodwo force obra pa minua pa no nye nchen ma me ko papa ko pacho an kodwo force sa edi asem na wo wunua wedi nanim de na ba ha de ani a de na asie ne one ne yere ntemu asem edi kan no me bra no ne yere bayare pa ono ye mpaboa ewo ahaya adwaye wo haya alaba adwom paboa fo na wo no kan wo mu bi na ne yere bayare pa ma enya asem ketwa ble no ho akwa nti enu na kiri ya na ono so ba bayare ono ne de na start ye ne de no wo dwom ho ye tie no de obeka che no so wo dwom ho no aprekwa pe no twahwe omso na omodi ne ba fie no ano ya ono so ya kono sa ti se no aise omumio no nyina oba ne yare na be ma no so yare na oba ne yare ne de akoye se etirimuka kakra o yare a o se onu adura ye wodura onom onum a na ye se yare no akofom ama no be bosumi bi na se otimi ye bibia normal bre to aduma no nom wa hwe ne sa almost be 10 good years na yare ne bai wa hwe ne sa na onu no die beba se onu yare na wo so be we yare okoto aduro ne bia se nom na ho nto na onye peace a wo se wo nom onum na wo de house se mebre ni ahoto e wo fie ho de bia de bechi bia odi ni nuabro sa no de oni de tifie ho nti e basa na se ofren a ne ye firi e bla so ni edimika kwa minimi nua be ye ko ho no ma ohu ye ni mo a ne mo aba ho no so de onu no wo so ye kire mu bia se atem ni die wo so odi watem bia no odbedu di watem die maami a wawu ni papa oni mo mo so di mo nyina atem di frafra basa a je se nyefe be yi dakakre ni na me bra frem se me yankmra na oba na sa bonu dua biu na ye mehwe no yo nane nti e ko ye ne sre no a me nane me se mi nku no a me ho ntome na dia na wo ke ne ka na che se di oba yan se o hwedin no se bo ne hwe medane odani duana odani duana ye nia ehu so no odani ne ye befie no enwumre na ifi hon mo ayesa tueto na wasan abonu dua biom neze wodwe ho a wonte de oye na se numadu na ho to do na yale na e ha wo san so a numadu na ho to e koto do no wo so nom e ma wo ma na ye frɛ no ofa abaya no ofa e bo na mane se asem se na ofa e koso ofie hon mtibra to ba no ofa ne bae ena ye okan se ye ka chen se de ekoso no ye pese o baba no wo ayi wa na wa ofa so no o fa no de no kofie kakra na o kohwe se obe de o be fa no kakra na o de na kwa kosie wo fie na me bra so nya na hoto omo so mo ntimi ma mefa akra ni mfiri fie ho efri se on ne tie na on ti sa nti se o yare de ha omo ntimi ma me den mefa no mfiri ho no nko enani kina nti on me ofra me ka chem nam se asa mo ka ne de se yim to aso mu was nipa no no wo yale a wahwe no a bepemne na se won so yale no how a de famu no na se omo mra me fa no omo so omo ntimi ma mefa wo nko de a se nya sa na o se ba
nti no ono me yes sadia ye mo dia se de beba mo ha no no ohwe mo TV no ohwe mo pa o nti no han me dia no so de ba ha obetimi mo betimi aboa na ma na nyina so mo bi eni se ene ye ka gumu a e dia ba bedu nti na dia minim fa ho no enti sese opena sumdwie ana opena yaresa ne na sumdwie nyina se ka oba no krampo no dia titulu se ka oba no e free fi hon mama no anka ope but ya ba he no dia mo so mo be ka ma yen na ya tuma hu se ada se mo be boa na ma no ho ato no no anya na sumdwie atra no oba ne modaro ma na mo be boa so ba nti na ya dia ba one oba ne wo mma one ne wo mma omo ye omo ma nan enkwada ne we omo nyina o efie ho ewo kochi ho an omanyinyini okotete yes omunyina atifie ho omunyina wo fie ho be suban ekoso no de koso ma me na blabo mu no eni na niye mu no ntino o man kra ne enya hwe mo papa yi omu mo anu kra o ka se bia beji ko se ndu ma kra se man ko aduane kra se o yale aba ma yale awo ba no wotimi ye kaka aduane kra ba noa na o manya bia dida obi ye Mrs. Efri e bla so na okoho no se okoye aduane ama no so a okoso na o buru nwua se wa be so no aba ba bibia ama ne bia nsu asumesi meba memo aba enti nya sem papa na sise ekoso ofie ho mada roma ma yen show efie yi a ye ka ho asemi ya obra na efie pacho no an fie mbra no afie be mani ahoto no afie ono afie pacho ani oba no nya sa hawo no obra yi ni ma ya na san no ne de ne da bida da kokura da ensi aka wa bo ba no ho no ebunu wo fa no nyina anim yare ni na fra ba nyina o start say o ni nyina o nim bibia ka wa bo no ho ne mretente wa yale a wa hwe no abepem ne a o da so abo no ho ka no nim ni nyina o fa nan kasa kuratora bia no o fa no otimi ba e ba beto aduro ni bi ma ne se won otimi ka je no o fa ne se on de nye on yale o na on fe on fa aduro se me me ha na adwen bia on yale so obi an hu se o yale a wo se o num aduro nan ka ho beto da on aduro no na dem fatankoa no oye no na denti na mo ka kire ono na busua ne se se mo nso mo de hye ne ho mfa no enti wo mo nso mefa wo mo de hye ne nkonko hwe ne kakra o mo mpese wo mbeba o mo se da o mo se wo mo de o free se o ya o wa ne no yare enti no se abasa de o mo de o mo ntimi ye den e mefa no nko ba bia e mefa no nko mo fie na se o timi bra so no o ha no ohano sa nyasem kite biambro eni nyuma na se kura de si do si ende de ayen kamia se onya de kura de bebo na se onya no se obi so ade san obi enu ho o de ade abono paama ama nyasem kitwa so enti de akoso no ano nyan enye nyan kura papa se mo bra no de na eye no o to se na kuma onante kakre bia na o da se no hu nyina adwodwo enti se enti mususu se eye de susu se be sunsumu ya de ko se de ese akwa na yentimi hu ne fa ba hospital bia no emfa no nkoye hospital bia no nkoye so still ya le ntimi nko eja mama no emra kakra se bi opese ogina ho a mun raise bibi no nko so otena ho ne be ha na otena mu ma ne be boa wo ne try mate na obre tia bibi ne so na mo mpagya bibi ne nkosoro mane mame kakra kwadwo ho te sei Krobea nyame adomo kakra de nyame ase adwuma be na na ayo ba cho na me yesu mekani eno ana ade si fie ba cha dia na ekoso wo abrabum kan de obetumi aka kire me ba cho me fa ne se be o de o kan duru ba bi no abra no waka o mansi o mai na mame 2019 me wadwuma mo shumeka adwuma mo ajada ko be ho se meni so ebre me anukura akola bi dam so man se onkoto aduane gale mlame ti 2 cd mi di ya kwensi na fe de ben wan se make off sa nti mi muni me hokoto apatanim na me so mama kola se onto
eduru mleme mo jeduru ana bibi sa ba na me power we bi ana me pressure na nisu me na mo na me se me pressure bi asa fe anu na kire no gigiri na na mfo na tamme anu kura na mantima na ante me amakwala me kire ndadwuma ana oso a me de ne to no na chi gigiri amde metu menhia amu ye bia nye na asa ba fo mu kakra no mu yi me na me de kofi ndi gigiri ba na me ba adwuma mu na yare no asa ya mintimi ya me ba na mintimi me ya me ba children's hospital G in baby papa abusuafo so aboa me ya se ngakwa bi so no se bibi kura na ekoso ma brabo mu na minima komba boa me na me ho atome so ba ya still he say oba na me ne je so a onzo mama asomtwe kura anti ama me bre obia ade wo ye dey obia ipa jo bi nsuo nom kakra mama ne nom nsuo kakra wate mama ne nom nsuo kakra na je wa home nso kakra onom kakra na waje wa home nso kakra okay nyamia ne me hwe opa ofie bedase ja me fie o mo kole do bi ho na me se minti bin ko ba bi anti ho no ma na me da ti bin den to ma se fo mo na me da na me hwe mo ti ma hwa se mo no ya ha me se me de ba ko ba bi ama se bi obi ati manu ma se a me bre ko wie se oba me ne ta me wale no ama me ko hazo ama ya no ade mata ayi straight way ama de je okura na me ko ye no ade ye no ade wie na beginning na me wo braso o na me free the beginning na me wo no nyame anim na oba no ye no ma bi basa ba na odwere ho a wonti ase ntokwa basa nti be wofa kura sabi ho me wofa nya ba bi ko ka kire me se kojo oba ide da chuwa na wan hwe Asem Beba o oka Krobea ma fa anya Asem na me wofa no so tia konwa so ti minim se bi ohunu sa no ka kire me na ma fa na minim se bi o ebi afie wa ya tinti ana ma o ya sa nti midini betu midini tu firi wo kotena so koban e kotena so koban no endi boso me ba akokora no ni fie wura no ye fufu okura akoma ma bona se bi odu fufu am medino mi wa djuma mu ano frem se fie wura na ko tietia fufu no ti ko wi anse o se me chi fie wura no na ye police case kobla no ba ne sisa no nyoma firi fie ho pa kotena ni ne ma ba fie ho hwim no jame ho chimiana mdia kwa ni abasa kakra na ja ifiru andi misika mama Ashton Court wo fa boa miana odi misika mama Ashton Court na ja meje na medituye me kotena bofu ti bofu du no mo no so ya kotena ho a ye same thing afi na kwa ye asole mimi ni fie no mimi sole ya na me ko se bi shume ka dundie me sole ya na me ko me kwan me bona ko mo ja me ko mbabi me no wa nti wo fie a wo hwe nkwala no sa me meja no ho no so na mbabo di me ka ma na eti adakwa anwumre bi fira adwuma me ba he no edi Asem ni odiditi fridge esi kwan ho no odiditi akoshe fridge di no nche ho odiditi wura na me nana adan na dia ya anse na Krobea afi ni hu de ekoso ye na me fira na akonta ba ko se bla ya Asem si na ba ti bla na bebe na je se emu odin gigiri na je se ati afaso Krobea sema mi kan mani ble pa o na kasa ni nyemu no sister bi ofie ho e ma me like say entuma bi flano na entuma no wonyin ho entuma no flano de bi anti sister wa ko eti am na so say ba voice ho yere no say ni say asora say no ko na sofo na ma no entuma bi say mo van entuma no ho on fa mfira de bi ya ti nyame enim ni beteza Asem no dana so na ne sister so aba se oba ba ye nti na nima na meje ntuma na mtwa jatum ye ntuma na meji ntuma na mtwa jatum se de ye koso bia no ebe ya me ye ni nyina chefe o ya okoje ayi bi o mo hye no wadiem se sofo bi na de ma no se de minim o di twa fie na ye timu no nyina hye fie asebe nya wo de a obi fie ya ko han di twa fie o nyina hye no kansem sa ti fie wura no kura no du baby do na ayedin oni fi wura no ntokwa nti nyame ncha de na papa bi obofu odikotu na enime o se nkomo be no nkodi no ka chen sa asase ene ja
catch them na me and kakra am koji assassin ko twa fa etia o na me koji assassin nyaminja de igusu kakra me ngwa o sabele na wo yale me ngwa ma blessa ti papa bebi a me kosi da na se o ye ayi kakra wo mu kan show ti ma ble pa ti du bebi a mi si da na show kase bi toy ti o na bu ma bam ka me jai kra na madam fu bia o wa dwum ka chem se me nyai ono so wasi ni fie ho a me nyai ye ni se na ja me ye ya itimi di da ni si wo kakra me ntiman wie ana makot force na mde akotena den se ntini se ntokwa woni fie ma me na ekono ekwo wi azi go bo ma me ni be ye ma sabio ma me ni pese mabo ni din obo no ma me ni be ye minim se na na adwuma kro ye kura se gu o ye dokono o bofo so odi anim gu asesam kwa me amagusuam de chese atem die kro bia mintimi nkama se mo enam metie mintimi nkama se me nyina wi ti die ko wi nyina se me yare me fa ne se be 2019 ono no de na chi 2019 bi wo adwuma mu se de na me kana na fe meniso ebri mi at once koda me Yaw hospital ma bre ya se busu avoa ye bia mi aso makwa enye ye makola sebe owo adwuma ana oye bibia naja o de abla mi ato aduane edi kanya sa akura anka sebe de nka mi di credit ya me ka ko wie nyina se oba na sebe Krobea o yare onye duro no na ye nyina ye ntra so mbiema o so no duro sebe manima eduro no ko je akwado be hye ne twe ana so de be hye ne turum eduro no ofa mo de bla na oba dum no otete eduro na akoto ogu kase mu no enam sa ade ne yo so ama maami bi a ene ne teben oko maami ni fie sabra na maami ni kunu tiase no mo chie ne de tu mu bofu ikoyi no omo sa ache ni bio ade ne koto trede nti nyame anim na ha me nti be ko aye na me ko ka kire maami ni se maami na ade na se no so police for ne ka kire me se me ba ene no na yes ade ni ti ama maami ni nti no me mra na me mefa akwala no nka ho na anya sa ade a omo mani bill ana ja police so aka sa obede ti omo ka sa man kwa ma balance anko bebia na mfro no ani nuaba na mbona mandi se ma mele asem se na aba uti besini yanko na ode bibia ni a eni wa na e ana mni nyina be fa akola no se ya de ko police station ti yedi ni ko do on police fo no yina omo se dabi yanjai gigiri na je se akola no da police station wona yambe yina mfri ntemu a o ya yi Krobea no so akonya problem na bi mi ka ona asem wa mi ka Krobea senya ne video so anka se nka mesu na hu se bani abre e ka ma pono ene bra ma bre no e wo oba ne ba no hu se be kam DC na ne kura to aso DC na ka dan we win complete otamu nkole no do mu dam nkuto otomo no do omo nam ha e ko wie ji kura nkuto me wa dwuma na ne nuaba na me ka se me be friend na me ne ko police station o friend bo fun so se la force na na kuya de nkwala na ko nkuto ho ti be se ne kokore na me fa drop in firu kurum hwi na me duro na me ko hwi mo na me ko fo mo se mo mesen yanko mo na ma bo mama ni nti mo mesen nti kikiri no nom kakra mama nom nsio kakra ma nom nsio kakra kikiri na fe yedu wonma o ka kira so fo ni se me ba be wi ano be wi o mo de o mako na o mu ni me ba bia mi ka so na ni nua ba no ne kunu o mo na frɛ mi ho o mo ka ho ne koi na adan nto kwa ho na Krobea me koi no me baga no se o da fom se kata just akura ni a o hia medical ayi won fa akura no ma na me fa no ko hospital mo se da na me yene ka chen aso fo se me ba be wi akura no na o mu ne me ye de ko wi aso mo che me no de ko she ayi kuro no kura be bi en to Ethiopia police station mo che me no de ko se wo be wi nipa se me be wi nipa me ni aso na ko yo me ba be wi ano nti omo ampene ama ma fa akura nti later akura no mo fa akura no mo de no ko to hospital ana me ko da access e was asem no me de me yene me ma me ba be fa akura ndi na ko no omo so mo mpene
Tingutoma ya chi me de me koto ne nkwala no mo on chi me koto says ti me wofa ne be me nti anu na chiri no afa na me di akwani aba akwala ne da hospital nti me sori a na me firi kotwi na ma ba hospital be hwan sa kakra sana da almost be 1 week as 2 weeks asa no mu yi no nyina sika ti me ma ya na Krobea na de go wi ansa chi na ya chi akwala no ana ma de ne ye dai fa ni tirim ko wi se onu moduro no so onu moduro no tena fa ko ko onko ma mi ni fi ho enko ho mo ana ko ma chen free ho no 2012 as 2013 na Krobea ebe si na me no ka sei me ka se me nya ho to sa aba ya ne nsem na me boa ma ye bia hospital imu ba ji ma ba ko oye nurse ye friend Mr. J mitima boni dia ka sem so friend se se papa no be ka ma sem a kire wo mi hu dia me ye me yere no ene me ba no edu ba bi na fa o mo kwa asole no mo ba no mo agya duro no no so fo se nti na fe aye se duro no mo no mu nti no wutena wa mani di 1 month na wa no mo duro no anto aso pe na jese anim guasia pa ya ka anim guasia sabi na Krobea metia no sabi o tafrache mi nimba bia sabi o min kan se min ko bozo muzu gwaje duro da min ko tu duro da mi kra mi ni ada aja de ko sabi o sabi tafrache mpabo mi ye badwuma na mi de didi eno na wo ma dwenem ti ewi a kire nde kwa ya se oba no ono ne ma ni nyina pa me ba panyini ge no a o yare ya mi ma bo no ka ble no sister bi na enya na sabi woni ne ye adwuma kakra mi nka se eja adwuma ni jai ana bibi akure timi didi matam de onu ape me baba ma no se na Krobea se nye se ne wo friend na be gina se anu wa akora ne star onam se a wi pa wi ni na ko wi se nkora no mi tu omofo omomfa me suma me ba ma mi se menko mi yesi ya se me yesi me bla me hu how many times a mo ba fi wa bedan dua metima ka se wa bom dua more than 1000 dua nko me kan da na Krobea 1000 and no dua ya oye ye no mabu na Krobea meti o me yale o nyame na awem so bedu sable me kan da me yale pa makoma bi ntibi nyawe you know kasa ko akira more than ya was me jai to a sense na me home metika ma me be na me hu fifire sa be wo me co distance bia na ye gigiri pe na mai ne kosoro tina na Krobea mati udin yo program no ma se me nyina se me fie no ntimi tina wo se sebe mi ama bra sam fifire na me be ja dan wo sebe ade ama ni pa sebe o muntie masem ana ma wo mo ba wi ase a omomo am ho kwa bia so nitiwe man sole anko kitchen anko ye bibi kakra ze mi am de be koma no ho mfa we nyina chi no na Krobea mi apo na du ba bia me ye kakra no ma no asa abefa wadi mi ni abaye otimi nchen oba mi fie kura ba no aduane a wo doje se on pesa obu no oba fie wa oba buru nu nua sa abna maka ye se ma fie ha oba no aduane ma me oba ka bangusi wona media bangunu fadi a atonya manyi sei me fa ne da na adia antonya manyi sei ma kan kire ne wo fa na ka abaya ni free he ofli ntobroso ono mu free ne wo fa de sei wo fa James Montreal ye free James die wo fa James na menim ofa James ona ye ne ho ade ma no me ba ja na busia no na sese akam nipa na doso e wo ntobroso sese no ofa no okumase ya okumase ha na abaya ne ma metiase ba jo ne ma me walo na ne ma me entiase okay ne ma me nua ene wo ho na abusuafo no wama wo no mu ahunu tebea akwada ni wom ne de waye entie bi omo mefa no nko na wo mo nso ntoa so kakra na Krobea enya asam kito ma ka fe du ba bi ama me home itinti no me ja ma me sister panyini me sister no se be onyame oni ahodin sisi a odeka nti ono na ofrede wo fa James na no aka no sisi a mintumi no wa ma ya be wo ne panie ne do wona wo se nko onu moduro eto aso no
wɔnom nti acha na wɔtwe ɛkɔ na wɔtwe mienu na aturi nti sɛ me a me ne tifi hɔ no deɛ sɛbi o ɛde adue yɛ ɔbɛbɔ me saa na ya wo yɛ ne bɔne bɛ no abo bia ne bɔne bia na Krobea ne nyinaa kɔ wie sɛ me ba koraa me soma na otimi bɔ me dua me ama wo me ba koraa sɛ ɔnkɔtɔ aduro mmerɛ me na yaw kokɔtɔ aduro mmerɛ me nom na wabɔ me dua me fa ne sɛ bɛ 4 days me fa sɛ 1 week time asɛ 2 weeks ɛni me ba bɛ ma no sɛbi o me fi o me kɔtena me yɛn kokɔ kakra hɔ me fi o ma yɛn kokɔ abuo kakra bi nti kokɔ no ya na me mo aduane na me sɛ akwala no kɔtɔ aburo wɔ papa bi o yɛ nikedi ka on famla na me fa ma kokɔ no ma me si da ada na me ma akwala na kɔ na nyame na me hwɛ no isɔla me ma sika nto aduane ni na me so ma no nti za de on ma akwala ne nkɔ ye na Krobea tebura ya bobɔ na ya da yɛ katum ni bi esi me dan no hɔ no fa teburu no me da fo mo ha me tie wo na me tie wo kra no fa teburu na ya me so pan me ha sei to de bo me kra ma me ha e ba mo ja kakra ma me twa to ma yiso enti o me da mani ana na Krobea na ma mfa ncha no sebe na wo sa me so me yiso me nyansa na so fi bi fo na me fa na taw because me ma me kume ane de ze wa frɛ na busuafo na wa di Sofia abo me na di Sofia na me se na me ntra on de kume on na fa fie no ti ze na Krobea ma sem nyina se me srɛ me dwana to a oba no me ntimi ne ntra fie obi so oba tra fie o de a me ton da no ti mo mo ame na me ton da no an ton de a o mo me yi oba no firi me fie o me ntimi bio jewa home o ma ne santna sena onye na home meba nyamotre ensɛm no ɛyɛ na ebi ha na ensɛm no nso bi wɔ hɔ a yɛ na sɛbe yɛduru yɛmrantie mfie mu a ɛyɛ na yɛasonte asɛm na no asɛm wei na meka bi akyerɛ akwadaa bi ya mekɔtoi sɛ ne na na ɛka n'asɛm ne ɔno akwadaa na dwa mo ayɛ kolo yɛyɛ kolo ne na na ne ka sɛ yo mo time no yɛ abegyimi brɛ yɛyɛ time no ne wɔ so mo time na internet wɔ hɔ mo time no na mobile phone wɔ hɔ mo time no yɛ abegyimi brɛ na me hwɛ akwadaa din tumi hu sɛ nneɔma fa ne widie mu afa nneɔma na ogyina ha ka nkwase asɛm mehwɛ ne din na mapake baabi o ɛna matwere kaa no te sɛ deɛ first ne yɛyɛ kɔ maapɛ no first no wokɔtɔ aberante a watwɔko wɔ baabi de ne nsa agu ne bo na watwɔko kae a ɔkɔ maapɛ no no saa bi na na mayɛ na mehwɛ na mfrɛ sɛ krakye bra oh fada sɛ na watwɔko kaa ho nti ɛne me fada mra ni bai oh fada ɛna sɛ akwadaa na adeɛ nti wo hunu kɔtɔ ani a obɛka sa abaa akwadaa na adeɛ nenne wugina ha na wo ka kyerɛ wo nana sɛ ɛyɛ abegyimi brɛ wo hwɛ deɛ meka nana yi a wɔnyɛ obi a wanyini biara saa nanso ɛyɛ ne nana ne akwadaa no nam sɛ tie deɛ panyini te hɔ a ɔto n'ani a ohunu no wo ugina hɔ a unhunu yɛne a yɛyɛ gyimi brɛ no me na meka saa asɛm wei de kyerɛ wo enti wo deɛ fa ne sɛ deɛ meka no mefiri gyimi brɛ mu ɛna meka sɛ be saa gyimi sɛm wei ɛde kyerɛ wo fa kɔ wadwene mu na hwɛ sɛ saa gyimi no nyansa wɔ mu a obi na ka anasɛm ɔse sɛ nka wonim nyansa nka wobɛhu sɛ wagyimi nti fa kɔ wanka so wadwene dwene mu na hunu sɛ wo sɛ wonim nyansa yi waa wobɛhu sɛ wagyimi ade a panyini te hɔ a ohunu no akwadaa sɛ wogyina hɔ a unhunu yei ne wɔfa wɔyɛ panyini na wɔfa te hɔ wɔfa hunu deɛ no ɔno aberanteɛ no gyina hɔ no ɔnhunu na wɔka kyerɛ n sɛ ko ɛnkɔ hɔ ɛhɔ toro ɛmfa hɔ miɛntukura mfiri a na wɔfa n'ani ngu ate aseɛ ɛna ɔtuu yɛ a ɛndɛ yi wɔn sɛ wɔka wɔfa ne nte aseɛ o
enso nso obo ofadi ka asam ofa woda asam ado ubu nie na wofa ase no ne ho mfa no tibra na beboa no ubu nie enti sabre no de no wofate ho a wo hunu no no onu gina ho a na wo hunu nti ye kan be say dogo me wofa ni tu ye ko han dan enio is the current situation emi ya sisi baby abedri yankopon hu ye mmobo na omoa ye nyi mfiri tuntum bia ansem tuntum nye bibini na America wo tuntum kuo no ekuo ne so se ye ya me ne wo ka sei wo de mesrew heba pras doctor bedu na de ne beba de ne besi se be ya kanfo se be ma be fa ba na yare a eboro so chen so eba oba so a de be ma ye ne so be ba abusuama ne wa ba abusuama ne awie no aboro ne so no abusuamu ba mu bi be fa de hye no se ye nso ye de hye ye kwa akopɛ na yare hwe ne ho tɔno a ye be sama na ba na ware ase kyerɛ se ma men kai wo sa wade be ma tisika yi oba ho ade a oba ne nye be ma de a ena be ma tisika ware oba be ma ne nso nye oba de a enti sa woni be ma te na yare ka be ma no a wo oba no sa wode be ma ne hye dem ema bibi to na ukohie nkumanfo om ye crazy a ombe kire otamfie ani ombe kire o se ni eden wo ho enti udimrika kobo be ma abusua mane mase ye wo ba bia ye fe de hye ko saa na oba de yete enti die na aba se mprempren be ma na ankasa no onyina yie na mo nso mo de hye ho mfa no na mo mefa mo de hye yi empe bia pa emfa akwada ni nsi na me nso mabusua empe bia pa emfa mi nsi a adane asemi ene sa asem wi ene yebebusa. But in the meantime, Dr. Hepa Plus abedu ene ye benada. Edu benada se ya ade ba ko pe ne se fata se wo hye ne nso se de fearsome 3 no eye Hepa Plus Pavi Plasmos na se enum yensa wei onipa da se ni mi tulfo se wunya bi na se wo bobo a nokre me se wo se eboa wo nipadua na hoden emani gina brane se be ya de bi emfiri wakwa na hawo ena doctor babedri enebra doctor somimu enwie ne te doctor Hepa Plus akwa ya na umpom te sei nyankopon adom me bia kekansi ani kama ye de nyankopon ase ena nso ye benada yes edru benada sei ya eye Hepa Plus da yeah na ene bena idie die na wo de ma me ne matiefo doctor nana me da ase edru benada apomodin ne prema nipadua no in fact nipadua no nyankopon nam so ye bibra amayen yenso ye dia ebetumi dia hye nipadua no den eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos nana obi tie beka se menyare den tipa ne se Hepa Plus no pay menso me de me ho hyem na me numbi after all me yoki nana ansa na onipa be hunu so oyare no na chese ohaw no atra ne nipadua ho den de yeta ka se immune system no eninti se anytime bia wonam ho na uhunu ho se wonyare a etimi se nipadua no konkondin bi de ma wo afam dia betumi aye ene se obebo nipadua na baso no akoso akon ama na abaso bo we no enye medals abaso bo we ne yedudo a odi ma nipadua no e de ahye ne den nti na nanom hunu saa nimdie ni nyansa we nti ontwen ma onye mre ansana wasane dudu anom anopanye anwumre bia no bese bia no ene ikra de se anka generation bi wo ho anana esese ye me ni bre na yanum dudu a ene dudu ye friend Hepa Plus Pavi Plasmos no a anka esa generation sure if you say ye na nanom de na dust eni sorosa na sabi uka to wisi kra no e ho form bebre chemicals ani use of farms no na e wo form pa se me mpese me kase na ebi kra ni ho but e wo form pa sure na ni nyina achi no ene obi kra mpo kwa akoda ne phone wasan plug e o ne bedside do e na o charge phone if you say ohunu how bia wo electromagnetic radiations ni energies no a
ekum nipadua ne nkakra ne yemfe ne ehunu enti wo kan Krobea ka so ye bewu a ye dada nana se ukọ kwani ho na wa dore no baye na o the pesticides abo se be ya moa de omo anu kan bewu a indeed rodent moa ne de omo anu kan omu ba nipadi a onwu nana enkyerese nipadi a hwenye yen ba yen wu prekope sana phones eni ne madodo atwa ho ahia de yen eni nti se generation bi wo ho a ese ye ma yedudo no mu ho hia yen na na sa generation we sure eni nti na me stress wo de wantumi anya bibia ma woni padua we no anka bosumi ni nyina anom hepa plus 1 me bi mfa ni padua ni na ote hepa plus no eye hepa plus pavi plasmos eni nti anytime bia na ye ka hepa plus ho asem no na ye ka esi so se eye miensa enu miensan e na ye ka di obetime ya na se drugstore bi ben wo a eni die obuo eni ahobrase kwan so obetumi akọ na wakọ akọje odie na wanom na de mia ma etume bo ase abobo me numbers no de amount na wankasa wafrɛ me ebia wo se doc meti ena ya na etadwa me kenkenken doc aya na me ho enye me yie kra doc aya na sometimes no meni so etebrebre me empo me menses no insisusu yi doc me hunu de ma yenso meko hospital bia no yese misrade tambi ena agi ni padua no aboso aya na makoma se de sifa hyehye me na twetwe me no duro no ebeboa me ana me personal line si Mr. Oji now the frame 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa amanone obetumi aframe ne medin komo bia opese yedie 0542 807 907 0542 807 907 kai say enuo ne ye Hepa Plus Pavi ena plasmos enuo ni din ene ne honam ne ne bibia ase debi se enuo ne na miensa nti ukọ baabia ye ton aduro ana wampa wutie minyame adom we hyirawo oton aduro se nipa benya hoden obi basa oto Hepa Plus a na se enuo miensa na oka no he ne Hepa Plus na wate no pa ne ye Pavi ena plus ne plasmos eniti bua nipa no na onya miensa ni nyina na 60 Ghana cedis baabia otimi kan fibia ye woni nso ho ene ye woni topa ye nti dia ohwa a obetumi anom no na wanom numbers na wo frame ene madi nkomo no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia na wa manone 0542 807 907 0542 807 907 kai say enuo ne ye Hepa Plus Pavi ena plasmos asam depa ne say this time no say obi ho otie me wate aduro ne ho asem saa na wonya yanka obanum bi banifie pa kase ne say oda aduro so and ebre bi ne doctor ka kire ne say hweye ne wa anuma ha ban aduro enti ama onyankokuduro ne mpo a na saa de na san so edi hu bi abeto ne so asem de wo ho ne se wa wo pese try Hepa Plus Pavi plasmos ebia usuro ni wo hu nyina akoye se me doctor kan me bi se ma me no ma ha ban aduro ene me mo akonya frɛ o doctor na mani hunu sɛ menya Hepa Plus Pavi ne plasmos me pesa nka me numbi do me da diabetes aduro so ana wo ulcer obi dia akoma yare
uda esrade tambia duro so odi ohawa wonam a ye de wato aduro so nanso usuro no frau doctor se menya hepa plus pavi ena plasmos doctor me po acho metumi anum bi akanuro na de ma me hono ana na feedback ayenya do no ase doc de o kan enu kro me fra me doctor me kan ho asem kire no o se eye hepa plus no ne dia metumi anum and this is positive say o doctor ebema sa assurance no say eye hepa plus no ne dia obetumi anum bi enuro no eho enye den Ghana ha baby a wo bia no obetumi anya bia nom and ye encourage pa say anka busua bia na bi be wo ho ensuo ne bi wo ho topaye ne bi wo ho say bema obia na pomuden ho asem one na dofo pomuden ho asem ehia won no ebetumi anya hepa plus pavi plasmos no eso mfa so na okoba bi obiso na ansen ho ayeden na ansen ne bo no kra sesa oboa 60 Ghana cedis miensa fa kwaji nro miensa ni nyina ni nsuo ne topaye obetumi anya bi e ma na tumi aboa na ebia na wadanfo ana wan kasa wo ye muslimini enche obeye fasting kakra misro fasting no eye inshira eni ahoden ne sese ala enam sa fasting no odemaw na how prepared are you so sometimes inshira bi ho ba na wo nya prepared a untumi nya o inshira no spiritual ewo ena physical ewo physical na pomodin die so ho ye nipa dodo no a edi adanse say oh me ye fasting ni wie ye no makoma yare no ema bi o me ye fasting ni wie me diabetes me ulcer me hunu bi o ni nyina ne say ahomache no onya bibi to ase wie a wa pe hepa plus pavi plasmos e dia prepare body no nti oje honhom mu nhira ne ahoden no na honam mu so hepa plus pavi plasmos a prepare no nti wo hia no a unhu kra se Yakubu ye fasting unhu kra se unua no owo saa ayinim exercise a oyemu eninti we break fasting no so no jodi kan ye ne se wanom ne hepa plus pavi plasmos ansa na se kodu no de betutu akire se nso aduane bi no ode tu akira break you ode atu akire ni nyina ne se o prepare ni pedua no akwan mienu so physically ena honhom nso na physical ones ne de hepa plus pavi plasmos ode wo ye Kristo ni na wutie me wadanfo ye Muslim to bi che no to hepa plus pavi plasmos fa che ne se me so me dia me de ma na ode atu saa akwantuo no anase fasting akwantuo no otumi dia ye no me ma hepa plus pavi ena plasmos wan kasa so betumi atobia ma ho if se sabio obi be pre apomuden ama wa ente se wan kasa wo pre e dia ma ho me personal lines no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia hepa plus pavi plasmos 0542 807 907 0542 807 907 na mesre ebia na yo ba wuti infections how pa wa panie bi ebi kura wanu madru sise di akoduro ni de sebe enya ope batadru adua fam pieto breme the point say oni obi a wani gine ho epese mu di agro bi a wa mfa bibia maske pampan no a na animguase ya ato o mpene sa bat abane sa misrew se ekoduru sa point no a mem wani nyi se o manya bibia me di gunsom de asawa ebom e de kohonum esiesi dabi mem asa ade no enye ade a e motivate you eye hepa plus pavi plasmos ko pebi na sase se ononom we onom manipadua no enya ahoden nipadua no enya ahoden a dia ka nyina no ono atumi handle no ho na obi wo honoma na o pese ohunu bibi kakra eno so de mechiro bibi kakra oyo oba fata dwene bi to akiri last time dickness ba ko a ofre me o so dog na metaiti o so yetumi de atadwo to akiri na
na me hu ne se bia ye maba wa no amu pe bibi kwakwakoye no na eda wo kyerem se eboa atadwe no boa siesie ma oba ye oba no and I'm so dem I mean try he said the dog who can yem panyimfo no so ebefa was the dog enye se fa keke ade no eye pa na mbisa se dickness na eye de o se ana dog ni chupa se bibia na ye kan se nye bibia na metumi aka kire oba de metumi aka ne se odi atadwe ka ho a o se de aye no wan akora ne se ne namfofo miensa na onyo mutai edin komo no kan ho asem kire mu obia ba be chia ne sem se ana bibi se ho aye se o kan ntem na se omunyina na no maduro no omunyina na no maduro no but se mo de atadwe be ka ho wa hunu bibi sa na nke so o kan ntem kra mesra atadwe wie no enye joku mema ni bi kra wi o yes eninti se o yo ba ewo mu a o de try bi hwese de making etesa na entesa onso yo be ma ewo mu a fa okodu ni bi tutu akiri na ebeboa wa ankasa me personal lines no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwoni ye Helper Plus Pavi and Plasmus ana Monica apomode mapade eno ane Helper Plus mixture Pavi Plasmox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Helper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Helper Plus husband. Ye de wa Helper Plus husband. And there also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manno ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan
fa Maltabella sogum wom enti a regulatory sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opesa ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi kohosisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamoduma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches makoma enwotwe na wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na wamunyuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo AB, Omo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Jumayefo, Omojo Makatia, EFA controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of Jomusha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Sheni. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwano Suha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechere, Fijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao Unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mo
mete akwantam na me ho preme oh kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose Simple Plus and on a papa hanye kom abusuapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusuapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmonyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de maachi enhwen asiedie efuru ntade local foreign nyina picture roller boss video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there she say everything under one roof abusapani we dey ntoaso biu God's Way Funeral Home no a and the right company no na ye be hu won o kumasa safo leba kani koko board down no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 7374 57 and 0266 1946 78 obi muamie sumo bimamie ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enunti ena hu behia ma wo se ubaba bepiem e wo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti se cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na beji computer mu nimde ye Kumasi Abuabo opposite Waterwest Friday Anmatrufu so 0538675158 0538675158 Friday na nyambo ewo computer nimde entity yemu medasi Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafonia de share yadamase. Yakoya yaba ahaye 102.9. Ahaye Otec. Asem Beba Dabi dumedi no ena wasugusu enewie wutie enewie oheye. Enewie Ebenage Herbal Dr. Hepa Plus. Ono ne ne kobo nkomo no na de wakai de aka eye wanamuntu a obetuo na wakwa akope enuo ni bi na wato baabi biara yeto onuo bia wode de hian so obewuam na wakasa wope Hepa Plus Pavi Plasmos na wunyanya sa enuo ni bia wawie ebeboa wo pa ama enepa akoso ede amawo ena wie ye kan ye kan ya no ahye ne nsonso se Osipes Enterprise yedi Kumasi Krobea yamua ni ebutu ayedi adwuma arofo de adehye yedi perfumes ene slippers ema ne mema de ene yeton na wunim ya yenhwehwemu bi ama aba beto adi se perfume nye perfume bia na ese oba uyusu ana perfume bia na ese bema uyusu ye wo bi wo ho a eye mema scent ene ye wo bi nso wo ho a eye ma scent enti enyesa wote da se ebra wa na wo ma akra so se wunnimu a na wunnim mesrew eye Osipes Enterprise ye ne ebeboa wo na ya kyerɛw saade no ye kan ebi wo ho a wa wo nso wo perfumes a uyuzi na wa wo de no de uyusu no eye abolowe fo de ni bia brane ma original no eno na benya original scent no na wonso odi aye wade perfumes no ye wo Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Midlot any other perfume brands a onipa da sani se gu ho a wa wutumi hu se etija
ufiri hɔ a ne aka sɛ dabre nipa asomasi aba ha ɛyɛ Osipes Enterprise ne nsa no ɛne ɛwɔ slippers ɛmaa ne mɛɛma deɛ yɛwɔ Adidas yɛwɔ Nike yɛwɔ Gucci yɛwɔ Hermes yɛwɔ Versace ɛne other brands enti ɔbaa yi bɛɛma yi wɔde ɛwɔ naase deɛ wɔpɛ no bra nneɛma wo papapaa no yɛka yɛ nneɛma yi yɛnea ne yɛhyɛ da kɔ ne yɛkɔfa de ba enti wobɛtumi abɛtu bi akɔtɔn ɛboɔ ne da fam ɛna wobɛtumi nso abɛtɔ ne nkronko na ade akɔ akɔdi wo nso dwuma Kumasi Kejetia Dubai market ne mu ɛna yɛwɔ police station ɛwɔ Kejetia Dubai no ne nkyɛn pɛɛ ɛna Osipes Enterprise yɛdi adwuma ɛnuanom ne adɔfoɔ yɛ number ɛyɛ 0249 238370 ɛna 0502 520634 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise yen ye beji sui yenia ne no beka sei de wonti ase bia no eye yenia ye bechirim na ye de amawo ena wie onyame wo ho heba yen so ne ye de basanu pa no aba edwa so sabre ya ye ka sei enuanom ne adofo yade ya na se oyoba bema na wutie me ena wie na ayobi a oyafunu mu wogye wo ho anyia onue eya mabasa heba capsules din enkawa no kyerɛ sɛ aduro ne ye oba wo nsabuo mu nye bema wuduru sini animu a eneoma nhyɛ dan click yie obi wɔ hɔ a infections adokro no obi nso wɔ hɔ a ne de no koko asi no epai wɔ ne tona no na asɛm wa yɛ kɛse obi nso de ne cholesterol yakasa wɔ soro papa ma mi pe basa heba capsules no bi na se wono nomo a ebema asumdwie abafie ye wo basa heba ointment eno de da ne da ose ebeye ni nyina ma wo basa heba ointment yi enkwada yusu empanyimfo yusu na se wo ya akwada na sebe akwada na sabra asram pampers rashes ahohye entosi nom ne yam nom ne ade ne tototo akwada ne ho a fada ne akwada ne nku na fasrasra no basa heba ointment ebeboa akwada ne pa afi wo ye panyini kakaje se wo nsa no na moyere woni padua no wote center ankasa wura nipa mu ana ye ahomte wo ye obi anantemu apropro ha pompo bobo basa to de bia wadwuma dinti na nipa dua mu ya pe basa heba ointment ne bi na yusi ninua ebeboa opa wate obaki NG misi ebadani heba PFA Fredimens any baby a yeton no bia no a basenwi ubenye bi ye number nie bibi nie na wonte ase afre eye 0244 267725 0244 267725 and the Voltage Real Limited ye de otunsuo onua ye sinum nsupa o nye nsuo ni nsupa meka se wufie ho watu nsuo na ye papa na se ye fon enkwanchefo ye betuma awi wonko a nsuo da bia bu na ujasi wa na daase efi nko a nye nsupa wo mutu no anka kire se akosibuo so ubetumi afa ne saa na se feska ni bi ka ho na yensa ntu nkofo momoboa wo mu ni mfidi etumi ye enti nsufo eni atu ama wa wonom enti won say ye ni chese ye ba be blomu ye ni chire ye ba betim ye ni na pomp ya sei na wasesa feta asesa ni nyina ye how ni Voltage Real Limited Voltage Real Limited onom ni age wonom watum Ghana ha Asante memu se bensu papa tua ye wonea wonom adwuma panti yenim won Voltage Real free onom wo animdifo a enim nsuo ni tubako onom wo animdifo a wonom wahyeda kram fidie free amanone de aba efidie ni ye mfidipa enti ye tunsuo no a ye dwabuom kwa asase na yas na twinso krogen Voltage Real Limited asem wodane se Ghana ha ba bia wasase da o property ni wo bia apese ekotunsuo wo ho no what the dine Voltage Real ye betu eye wadwumam eye ufie eye nsuo adwuma na apese wo ye ni nyina no fabra beda Voltage Real fo ni enkotunsu papa amfama wo enkwanchefo e bia betu ma problem nso aba afre yen na ye mesiesie ne kama emfama wo Kumasi ahodwo da aban ni main office ne wo so obetachi man sunyan ene doma nyina nso ye won krabata ho ye number ye 0244 299520 and 02664322
and already fear Herbal Center, Dr. Mankwane Dano, se wobe kumase hakronum bosie Red Parker, a honor already fear Herbal Center, so, and we are nominated of 4 papay, was si baby a tokro da wo ni peduani mubiano, a drobe ra. Enti se wo bia wenye tremu hawo de bia wonko awuti e ka ne ho pene fie gya dum obreu wonso de ne yenam yade atena wo so ache wo de anante wa chini ahoto ma wo bia mojabro so na hawo wo bia etwere yade Tarford ulcers ro kunodua yade enti mu atwetwe ana wa yemre mpemu nsabuo munye bra bewura awurade fie Herbal Center ha na wa yedun sinikese a Esuya brefo. Doctor number eye 0241 09 3915 and 0549 20 6633. Unya fresa ahoma we ya. Ewurade fie Herbal Center Dr. Mankwa. Papa ne beje so one obekasa de wonte ase no obechirim. Ene grow fine Herbal tonic no eduro na eduro. Ene wa wutie me da bia wanumu ato aduani abekwan se ne yede aponche a yaho yede apopo abekwan pa besi wanim na wo ye manum kra twintwi ni wo homobo nya wa ponche a yaho pa ne wa bekwan wo how ne say wunya grow fine Herbal tonica enum ato ni nyina befri ho wo nan ne won sa ye tititi ya wo je wo ho enye idura na dua wuntumi na wo sore a na wa ye mre ni nyina waduru eye grow fine Herbal tonic so yo ba na wo ensabuo mu hawo a wada meburu ensabuo mu hawo bia wo bia no ma grow fine Herbal tonic mu a wate eduro we ye de ye ne ankase ye natural koko ene ye de aye enti vitamins ye hia manipadua no se sori gina ne na so waka no eno na grow fine de ma eduro wo nyare kora no na emu nipadua ne wo ban na yade bia mfiri wawra grow fine Herbal tonic eye pa afa ye wo grow fine ointment ya eno de ya wo hudwuma na edie se wusisi ukotodwe wachiri bremo wapono waposo ba bia ye wo ye bia no ya grow fine Herbal ointment na de yemfa ntwetwew ni yemfa ntwetwew na fasrasra so ahotaba ba bia to no bia kwa grow fine no benya bi frɛ yen wo 0244 59 6532 0244 59 6532 and a Simple Plus phone accessories and you are not near the phone ya de share ye kan Simple Plus ye nioma ye tono ye papa ye nia ne kuru krashe da koye ne ma papa yi every China mamu ne ye de aba ye nia ne ye kire de pe nuanom Simple Plus ne phone charges a wo tono ye papa nko a se wo pe Android phone de yam de o pe iPhone de ana Samsung de a papa ne ye de Simple Plus aye ye wo power bank ye wo batteries ye wo hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth and a headset o pe phone covers iPod protectors de ye papa no a onua enya nkwanchefo a ye piano na ye o de wo pa ubenya mfaso wo sika ne ho phone accessory bi a wo pe bi atu aton ana wo pe ne nkronko Simple Plus de ne ye bra na betu bi koton ana beto na fakodi udwuma kumase ha wugina kejetia Dubai getu nanimu ha ne nhwe animu opposite no adehyeman abrosane ya wuhuru no wura ho first floor ehɔ ne yewo ɛna wo ba kejetia nka ne ba bi ana toilet ehɔ ye toilet dan ho no masala achi ne nkyɛn hɔ no Simple Plus san waso ye ba ko hɔ ye number nie de want ase ne frɛ yɛn ɛyɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 unya fresa ahoma we ya Simple Plus for enie ye beje so ye ne obekasa na de wonti ase bia no ye nea ye bechirim ne ye de amaw okay anuanom ne adofo ene enkoma ewo ye nim ye bema amani hunu adabia ya mekasa asem we se ho ye oba na wote ase na obi bati ni sika ebe warewo oba eya adom bi na asonso kire se eya nimunyam ene nipa no wabehyewo amebia ka wobusua de ya na eya enka tete
said ye young oba bra na oba fefura ye friend chiri brano se oba ye wade o na kokoye enuoma bi e wo ho wo ha ya na nipa de ani na hwewo enya ani ni state ne ntwia so no ene ye de hwewo enti se kwabrani to meet nasi karisika no de ba fie besrew totɔ ho nyoma otiri so ade no ba ba ya maami eye nimonyam hye wate mema ne ma wotiri mu da wo wi asesa awade a wote ase no wona wo ye be ma ne favor wo ba ko homa eye wa wo bo aya ade sese sada so ona ma awaware o ka wa hye o mebo a eye ananya ofe wa kwa asore ne efra awarefo o sore a ya ananya ofe utumi di komino enya ofe se udi komino ni bi se ye ofe eye nimonyam hye etu gidi se ye mpna na wone wo twe a enka komino no wo betumi akosa lai no akọ akọpe biedi eya abra ho ase wa awade animu eya abra ho ase krachi di aya me fe wone honne ene ni nua be ma kofi ene ni nua ba ono mo bei o madi wura dachi ene na ba kire se eto de bi na be ma ubehunu utru leveler just wakwa ahohiehiem enti wosa ahohiehia na wo kire ne bre o se wo ba na bɔ me dua be 1000 me bre wo mma me fie me na ne dua kora no kire se ono mo ntoto ne fom kine bi Nyankopɔn pagya wo a ya no wakai de o mo nso ye ma wo bra wo kwa ahohiehia what very good sasem wi mi pie free ha pe ne wo me se mi musa sasem wi owura wo peduabo because asemba say ya ye nhwe faako ye hwe nchen ne nchen kana mintie emle bi atwam na me wo adwuma mu no na metuwa minim baby ada tie fe du baby na we ya no twene ni no yi na ni ato nchen yes why say na me die na mo kan tina na Krobea nyame anim ne ma me bufuye ma me fe so sem de bebodua asem me ho se di pa o kan sa asem no to me so o gu mani mase no obeba no wabeka no kura kire me nti wabo bi pen na me anim me dane o boy no ba cha me dane oni obi anya asem amani pa ne so wabo odua pen okay me amani pa Freddy de se me ni obi gina apart from sebe me ba ge na me kanu ene me yere de se me ni obi ti o kase bia sei de minim se bia o ye no machi dia ene minim oba no wabo odua pen pacha ye dane ba suma kwa yin no mo dane na bebrebe be 1000 ya wo kan o yere die da bia nso ba ho me dane ana ye ba ho ebi o so efie na bi o so aye na ne kura na dem ni na dem enti se ye ya wo ti hoi hunu ho se eye attention ya de ana kuma yade bi ana wususu se duabo bi be wo minim mi ade bi obi nyina manim fa bibi mo me be se bi ase na mahu na manka ho ase because me kra me mo obi nya me sa no ko me nyo bibi sa ada oba ni duabo ne ya wo fa ne se enye hwe we dia wo de enye hwe me kan ne se minim so ba no machi bi no waye bibi sa na mahu no dia na me amanimu de so yesa bi aba menene ye bia na se jai din adia ye be kan na je se ba fre busuafo no ma ba bebrebe su wo mu a wo kan ye nane na ko ye se ma fa ne sa services ya metie kura ibi na chance kura ma fa me no mo aduane kura no obo me dua wo se me fa chance di no mu a mo ma menya yi ansa enso se wo fa mo ma international me fa ne se mre kakre me fa o fa wo wonu aduane ma me tiwe me koda me wukura me dawo e no no amu no kura me wukura no asebe o kan asem kura kire no a on fa nya asem se mo da dankruma na mo na dankrum se wona me njan on me kasa akura no sabi akura me pese me kasa akura na inti me pese me nti akura na yesa de na me kan ya pe no
asesa no ho ne akora ne nyina akoda sɛbi ɔne ne nua baa no de baabi a ɔda no ko akora no ne nua no kɔ school a yɛ de ne ba yɛ nkyɛn sɛ bɛyɛ ɔbɛba bɛda yɛ ɔne ne ma yɛ sɛn ma yɛ four ba two na ɔmo wɔ mu no mede ɔmo nyinaa kɔ ss obiara ne ho twaeɛ sɛbi woka koraa sɛ akora no nsua adeɛ koraa maame ne si gya nkɔlaa no ma obiara nwene ne ho deɛ ɔwɔ school mu sesee koraa no wofrɛ no blessing sesee a ɔbɛka kyerɛ meme tumi bafo sɛ ɔnsua adeɛ no ɔsi gya adoma no deɛ gya nkɔlaa no ma ɔmo nwene ɔmo ho na akora ɔha adwene ɔha nkɔlaa no adwene akora sɛ ɔnsua adeɛ a yɛ force ketewa yi bɛrima yi a meka no asɛm papa woka sɛ ɔnspɛle de THE de akora wontimi spɛle akora no gyina classes ɔbaa no ɔno ɔyɛ adwuma bɛn me wale da me ne tena deɛ asɛ ɔha no akɔyɛ wei kakra bi na wagyae asɛ wɔyɛ kakra bi na wagyae asɛ ayɛ biribi enti sɛ yɛ a wɔwo ho mfa wei ɛyɛ dɛn ne fie hɔ yɛ manage ana Krobea mame na makwala ase wate makwala mekyerɛ na adwuma kɔyɔ megyina Otec na memfrɛ wo meda wase wate ɔyɛ adeɛ meda wase sɛ gya wo a ebi asa abere kura ka bɛwu sɛ di sɛ ɛnyɛ wo a tadeɛ bi di kura den mia me makura me no te kura mo yi mia ma nti meda wase me san da mata de se fo mo ko twizo ase so mo tie mi a so mo ame meda wase pa ne mo amode aboa me usum bia bo be ma komini ho ɔyɛ adeɛ me ti wɔdom mi twino obi a wadwere mbɔne mi nim busum bi na mi nkɔ busum bi aso nkɔ gye bi da me ti Otec yi de wɔso wɔ hu me sɛ ana maba no hɔ sɛ mabɛgye bibi sɛbe mpo me de bɔ me ho ba no ɔmla na ɔmɛka nkyerɛ me na Krobea meda bɔse ɔba ade akyea me mɛma mo nsɛmisa no 22 ɔno yɛ agya kwaa me wei 2 na memfa nyɛ ma deɛ ɔbaa no mmerɛ bi ne ma ne sister bɛsrae ade nti na ne sister no abɛfie hɔ ɔtwe sika si sister no so ma ne firi fie hɔ kɔe na Krobea asɛm a me ne mo ka no ɛnyɛ bɛtɛ saa o sɛ ne ya metie sɛ nka saa bere koraa na obi gyina me fie hɔ no wɔhwɛ de ɔbaa no action a wɔyɛ a sɛ yɛ ya wofiri hɔ ba wanhwɛ a bɛba bɛka sɛ krakye wɔyɛ adeɛ pa ɛnyɛ ɛnɛ asɛm o agya kwaa me yɛna atiefo ase ɔma ma bibi ma wotie nyinaa ɔpanyi wana me ne wodi nkɔmmɔ no serɛ wa ɔbaa no wohyia no no ɛdi mfie sɛn abɔsome sɛn ɛna doɔ sɛn ansa na akɔyɛ ne ho adeɛ pakyɛw ɛkyɛ kakra mefaa no no kan ɛkyɛ kakra because that time na meyɛ abɔ ani a mesua adwuma na sɛ wohyia no wɔ hɛn pakyɛw ɛbula so hɔ no ma na meteɛ na mehyia no hɔ na ayi no baeɛ no ade mfie sɛn memfa ne sɛ 2012 2013 up to this time nti memfa ne sɛ at least bɛɛ 13 years 14 years koraa 12 years yɛ aba wankasankasa wode ɔbaa no akɔ ama abusuafoɔ no apono da abusuafoɔ ɔbaa no deɛ mmerɛ bi atwa me ne me brɛ yi ɛne me sister mede ne kɔɔ sɛ ɔmo nyɛ no na mentimi nwale ne bio nso mekaeɛ no ɔmo amfa anyɛ asɛm da bɛn na wone ne nya akasakasa a ɔbɔ wo bia wo so wobɔɔ ne bi no ɛno no wabɔ me a ma afei atii me wabɔ me a ma aboro so nam sɛ sɛ wabɔ me dua me so na deɛ me so mɛbɔɔ bi sɛ mefie a mema wo ntena anɛ nam so mebɔɔ ne bi ɔyɛ dɛn aduaburo yɛ ɔno nso wobɔɔ ne bi no ɔno nso yɛ dɛn wanyɛ wei ɛno nso ɔno ɔmfa ho na wotaa de wo sa keka no borɔ deɛ memo no sɛ ɔnam a na ɔyɛ biribi a mɛbɔ na mmom saa deɛ su ne ban na ɔdɛ n'adi no ɛne ɔyɛ a sɛbio na matea no kakra because nipa ɔkɔte bia bi no onim deɛ ɔyɛ a then you take action na meda ase ɔbɔ ɔnso busa 2 na afei menhwɛ deɛ mɛyɛ wɔ ha na mesrɛ mo vim champagne drink no ɛda so wɔ dwa so ɛsɛ yɛyɛ a bɛde wo kɛi ɛwɔ hɔ ma boys ɛne girls odwumadie bi a wodie na wompɛ da moment biara wɔ hɔ sɛ hɔ bɛyɛ mɔnyɔmɔnyɔ dindin nom ne ade lighten up odwumadie no ase nyɛ hye wate aseɛ enti ma vim champagne energy drink mmra hɔ wadwumaden bi a woyɛ a woahu sɛ wabrɛ wonom a wonya instant boost vim champagne energy drink ɛyɛ very smooth ɛyɛ super refreshing sɛ wonya bi a ɛma vim no wosepe baako bi a wosepe no wonya vigor no wosepe no ɛma saa vitality no ama ahoɔden no aba enti wode bowura store hɔ supermarket hɔ maame na ɔtɔn drinks no dodoɔ bi a wohia bi a wodwumadi a wodie nfa bi kɔ aseɛ ne hɔ nyɛ dɛ ɛyɛ Trillium Industrial Limited
ye ne de aba ye number eye 0322 19 0877 0322 19 0877 na Dawood Eba Hospital traditional Dr. Dawood adofoni ade hye papa no wa ben papa ni waduru odoma nkoma chanade enti wosi dua ma yaresa ena wie hwan na etie me na wayi obi asikyire yade mojabroso stroke yade aka na tofom ne de ye hepatitis B ana enam yade bi no akote a wako enko hwan na ne de ye yefumukro osa baabi atọwo bia wo nipadua mu bia no eye Dawood Herbal Hospital papa no ode Dawood 360 capsules ne Dawood ointment aba no ono ho asem na meken se wanya chemato ewo prostate mu ana wo ba wo pa wo bema onkwamo ne ntumi nyemba ana wo de ne da fom bem unya ne Dr. Dawood hia ebepeja onye ejeso krapa na medinkin aka kire so wo se ye America say o pese wo ha wade so a wo koda nna no wo ne Dr. Bompunimpu agesa number we na frɛ no se ya no mo eye 0244 886437 and 020 168 1717 and now we da Sebre Herbal and Research center woman so na akeka wonum hui wonom na ede emfinhia hodo adokota fo miensa ahia ya hwehwemu na wonom de da Sebre Imu Plus capsules or aba na se duro we eye duro papa so nipa da se ni se wunya bi na se wo memene a eye topa ye eboa unipa duane pa emfa ho ne duro bi a woda so yade bi etete wo peda Sebre Imu Plus capsules no bi eye ye ne ya to sudie obo ade ensa no ene ye ne ankasa ye nu aba ne yakeka bomu ayede aye se duro yi enti onipa da se ni se wunya bi na se wo nonom a eboa unipa duane ho de memogye adi afurusa na kama utishu bi aya worn out no ebe repair ne kama infections ebe kwatia uyo obi a waye mrepa wo mpamu a oba ba ema monso maduro ni oba e maintain boost hormones no ema ni gina brane kwam se be ya obetumi afafuru wuntini mu twetwon waye mrempam wona ante kakra na wabre wani su kyinimu ana titiriti ya da Sebre Imu Plus capsules ena American for amount enawie ya wada Sebre Herbal mixture eno de se we ba na wutie me na wo menstrual issue bia wedro ye da Sebre Herbal mixture bema oba wakoti nemu yade bia wako a enkwa wedro nie wo obi adwonso tumi taw kakra bi na wo dwonso ase bia kam wedro ye da Sebre Herbal mixture ensuo kan ni padua na ho ye wo hene wote ho twa de konna koto da Sebre Herbal mixture de beboa na da Sebre blood tonic ne de wakoma ebo pimpim umogya na we wanum wato wani ase aye hoya ye hu ye akina mewu wunya da Sebre blood tonic ne bi na so no mo a watia si so obetumi a enkanuom yensa we probom yusubom na beboa wo ba Otec femfia ha ubenya da Sebre no bi ba bi eto no bi ate se have pharmacy asafo ho wo ba Fredimens ne Colenac no mo a ubenya da Sebre no pay bi ye number ne bibi ne na wonte ase afre eye 0535 01 0442 0535 01 0442 oba de achi ame busa mienu papa o mantem fo no woni wo mote sei wontem no wo mote sei de me ni obi an nyi asem o mantem wo adwuma me bia na ye adwuma no so woni ho fo no so ntem te sei enna na me ka se man ho no mo no emre bi atwom obi di asem ana so obi ka bibi fa me ho ama me bufuye na be ka se me bodua wo ho a nyam sa da ne se ni nipa ba ko pe ne kai ndi me si wo mo ano mo ye adwuma no nipa no kura ebe si ne kura me hu se nipa no kan minim enti enu enti no woni mantem ba asem ba ko pe ndi woni wadwuma ye fo no ho no mu nyina mo nye free nya sa oh mini obi aye free se me ka se mini wo nye free de mini obi ani otu obi a wo chia no obi a so tu a wo chia wo me chia mini obi me be ya kura adwuma mo fo kura bi a me chia no me be ya kura bi be chia afi obi tufu se ene yesa na tia nkwa ho hia echen bibia enti tufiri fie okope baabi wa obetena wasom badwo a enka obese ne say I love the question me na fa bo nkwa ho ban I love the question me can say
deɛ mo ka no bɛte but obi ankan asɛmbisa no wo bɛsa sɛ ebia o se wo ho mfa wo unyina yie enti obi sɛ bɔ wo nkwa ho ban enti sɛ bɛyɛ a firifie hɔ kɔpre wo nkwa wie ansa no abɛtoa bibia so a so me ko ba bi sɛ sɛbi o ayale hwa na bibi sa de watu afirifie hɔ ɛnde mɛkɔ ba sɛ sɛbi o me ko tena ba bi na mi enya ayale hwa na sɛbi mi ko tena ba bi ndi uja ufie hɔ akɔde ɛnde untimi saa ususu sɛ yade na o yare na enu abore na o yere aboro no ususu sɛ no ka ho ana mi de mi wo adwuma mu de mu yansa mani su biri mi a sɛbi mi ko to just eduan gale me suma makola akɔ eduan kramment mani we did just half na me ma akola no se wonye na me ndi nti de be ho an se make off no mo de mbatu manhia adwuma mo for ma me akola ni ndi se yedua ana se yi de ndie esi a ya ka kire nze mo jabro so ne osa asa osa na pressure no na mama makoma no eye ne sa the hospital de okwa ebinya bi aka akra yeah me da se monsa ma ne international rest monsa ma ne international rest na we North Carolina ho na kwame wo ho no so na Krobea de papa yi kirekire mu no sane ye ka ne de ebetumi ayese oba no bipolar na hado ti esese busua no ma wo no mu ani bre ene mama v ene osi na Krobea Asem Beba Dabi o ene nkomo amu die ano hye pa ano hye denso Nyankopon ne eboafo ene mia me de hye ne made nyina cosmos owo airport runabout baby e fill gas no woni wa bedwafo a monso mo ho nyina cosmos bio kwadwo ene tola mu nyina mo airport runabout fill a gas filling station ho na we me mamu nyina nso ha ate me mama ha pa bom abaso saa na mia maja ene made nyina papa CDK amankwa na we papa onso me mawa ha na me chiawo na me busa se ompono emu etesei na we nanabi wono ne panyini pa oda nanabi hebala no na yekan enam ne nsaso ena nanabi go heba mixture ene ne capsules enuomienu ehada kakrum kire se woto nanabi go heba mixture no a ne topa ye no ehye ho na se uyo obi a enioma nkoyie enamu yade bi no akote na wakoa ne nkwa o last stop eye nanabi ni nupa no nanabi akwa me Jose obru good na umpom te say ye ho adaruma ye da ye ho ase ye so ye ho den enenso ye da afro ena wiei ye ne wahia nanabi go heba mixture ene ne capsules ka ho nsem kire ye nana nana meda wase na machia watifo no ahwefo good atiefo pa nanabi de bia em se bitimi nka obi wo so anene dai bi odina fidi ato ha se de na Krobea kan no enam yade no obo ade Nyankopon e de ache me ya mekeka anhaban ni nubna bom e de ye good na de bia meka me se aduro de onnom bia ye ka obeka se ye wasum didi obi tie radio a wo se du se wa adurofo kasa na se obi kasa onu wachime firi ho and so aso wada no kope baby ye bonyom ne wo say ade ni bi chew e ka ho asema ho na be hu sure we ka ma se bi mi yonko baako efiri Emmanuel okay kaku imana se wonya gunu e hye no samle kra de na me ni mi nya mo so kra se mbe ya duro na me bra panyini ankasa so ye nduro e wa kra onu na aja heba aja utra basi bia mu na akonkran aka so besi aja heba umbesi okay timi bra na ba no wo cheche nduro ma gunu ye woni ti wana madafu ba kokofa nkomo fufuro bedwom na me bra etwa asem so kokasa asem dibi sai yade na bia me yonko no yima Oso musimu nya no cheche gongoli enu na mindi. Ho ne hia no. Gongoli anu ha no. Musimu nya ste mu ye no cheche gongoli enu na mindi. Eti ye ka no se bi nya wa. Ye ka ne se ya uhu. Ye gunru ya de fun. Oh. Bema
etimi se wawo yade etimi hye wo ho e ma yade bia dwom agye se besra wo obi kotodwe ni sisi na chika se wo ye ne ho hwie nyiye be makatachi ko gina brogo ho so wo dwonso anu afi ne sen ye ne ya obi so dwonso ani bia kam obe puru ne be mamu saa timire bia na boxer shorts na animu afo obi so be chim ansa na aba eye wo saa ne dakro chim ne ma ene yedudu hospital ne de roba koto be memo uno yire ntem ye de bari ato obe de wa fra ma menes se ma menes be yi roba na ma menes mi ne me yire da ye wi a wasa ade ahya ma me enye yi ti be ma ye mobo ti mi ye kan se ya be ma entwamu nko ti ye me ne koto aduro no efren na bi ni bi se ye infection na ha wo sense agu be ma ho emu kikawo enzu pifiri mu ba udwanu wie wo ho kikawo ama wo ho no mani ye kuchire se kotre ho no tie me ne papa ba ko o breman wasena na bi humi up what was 70 years won so obeba fidie so wow wasena widie na ayete se denche machi no ne ho nya akono waso wakon yade na wo mpa ne yesa numaduro ne wotie duro no ya wokoto aduro ni bi no ofre me wasemeba wo aduro powerful ya mi shiraw ami waso obeba fidie kase yeso powerful ne de won so abeka di nanum asem wose na hu na no widi aye fe wose wonum ye no eyi ensa ne ba kese na mse sa na tie jade no obi wo hokra no onyim so obi because radio station bi kokasa na me cheche bi se da ya da bi am ye no yi na omo no ye no ne me pie firi wo ho no hono mu se na omo yade wo omo ho wote ho ahyem kwa tietifo ye kan sa emfani agro yade nam yade a e yade fun wo ba pa udum so oba ne ho ofe mema di sika sano pena wa no so wo se wo mpene a enioma hye baabi tuma katade so oba fe be ma no kofia won frɛ obi o frɛ na wo se mefrɛ wo wo de wato number busy eniema nye pampa bone wo wa hemfie ho a hwehwaduro yi bi epia efin pampa bone firi ba ho ga bi frɛ me wo se na bi enzu gu medie bat menum aduro no ensu no bakese chese de na menum aduro na nenti nkensu fi na nyina wumu na mse wutie me na me kire mu se aduro no wonu mantifa pa de to wase sisi wo ho na ebechi efin no mo ebepie afi wo ma be week no wasa afre mo se wo ye no kwafo ensu no ba sa na sese de atwa na mse ai etese de wo de srade nam atoja so jano bona ebechi sade no no wonya nam no sure sa pepepe na aduro tie sure te aduro no e aduro a papa aje se onum bi banche da ho a emfa ho fe enkase banche na da se ya na se gise ejaka and abehu wasem a wakai na na bi chise wonum bi akwa na wiai enkomo a onimidi ye no emfonyini a mi ankasa mede mani ahwe adofo bra na me wo commercial break mu no na me pie ye no na owura bi a wanom na na bi aduro yi bi na utumi hu se o se na hwe before nie o hwa enioma hakrache no na hwe after utumi hu se hu aye tron kama enioma hye shamanfo hu eno owura na ankasa tutu na ma ba ha enti mamusa ne kwa so krache akwa aba o hote sei na ote kumase ha meti kumase atunsu na ate good dia na wowunim dia ne hawo dia nti na ma wokoto ma hu se no naka mienu eni si wanim eyede na unyae de ma minya se de metima adi kan se enhira nkoma Otec FM okay Otec FM aya metie Otec na yensu yo street ni subi wa nwen sembi ya odi kan no me de no kra na ya na kume me no na me de entertain me ho me pen na mfusem bebre bet no minya motivate me ma se mete se panyini bi akasa a kire me no na ya na ekume na ana programs no so ba bi wo ha yititi bia na advert ne de ba ya na yetwem ko enen na mahu se se program no utimi nyi bi mfiri mu fa bi nhyem sure we yes be mistake
also hwe advert na no so wo mu na bia wo yale a me magye Otec hadi anti de mo be kan wo ha bia no magye megidi because the mehu no ama ha no me wo gidie wo ha mo because dia no hunu de mehu ni say aduro no me to bi nom ye no okoto na bi aduro bi ena ka mi onu ni siwani na me koto okay first one asema me mete wo ha ni say osi aduro no enye ne dodo a wo benom ene be ma wo behu se wo yale ne be kwa na se nko onom ba akupa o se uhu nsusu ye kakra se aduro na me nom ye ko me redie no mu no mahu bibi enti eno no hye mi nkuna mo se me sane afradwuma makope biato na me nom ya me hu first one no na first one po na ahweti ne me se piano na me se ade ba akusa ide e piano nana me di piano no de me hu ato me first ne de na se me na mana me nya proud of myself because yeah me hu se ma fafa ba bi ehu nwoma bi enti no ba na me nya na pi ni bi de ai no bi kwa solid dem ekodi dance na me de adro la jemi na me ma dance die ni de edu na si hoi die na me hawa ankasa me de ni de baby kura me konya ya le ni de mi hu say that say private na say bi obi a me ni hie mu ana bibisa but na say asa de wako wura do ko boni bi mo no dot bi na bi si me be ma tobo ade yiri free so katadanim yiri free so we odi mi wura ne de yiri me nsuro se me di adanse edro na age me no na me kata manim se ma yede okay nana nana me dia me ekumasi ni me ma beto ha no nipa beble hu me by dem me pesa me kan se ye wo street code bi ya nam street ni so no me brothers were mo kito ade ni bi mo kito bi no e time se wo street ni so me come on kito a wo mo na mo street ndi mo be hu bi ko me say you to say no na nwoma bi high ba ya na edi ye ho nkomo eti me ma ba gina me represent de ma ba na ma ba na draw so no me nkan ekra maka me nipa kakra bi ama o matimi anum bi aboa wo se me no age me ne de ba gi o munity no me ye proud say me di ho adanse na me ye young boy me di ho adanse powerful draw ni ya draw ya no num nro ni bi ya no num bi a draw just 1 and 2 bottles pe na klemia mi ko di adanse no we nana mi ko di adanse no nana bi ene o keka se amanfo nkitobi boys amu street ni so street ni mu ache ena street ni ye wura ntokro mu wa hwe na ko wura tokro body mu e be hawo enti boys no mu nkitobi osi wodi adanse amankrofo atotopa bia so no ada ni maguase wow ene ekire baabi e be kwa ibakwa kitobi akura meda wase na me de baabi bi wo no kakra na ya na yenim no e de atom framam wura we nye dipa nya na be ka se na dabi on fa ho hwe wi ase wo kan sem e de ahye obi nkura na fa so wo so wase oni adanse da enti de wo so ka se adu no boa na obudu na ya ba ha ampanyampa nim no da nim no da na ne nansa na ofrem se obeba ha se okay opa me yi a kire o mi asa mahu adiefo me number me de ya adwuma no e 0549 99 92 53 0549 92 53 a number me dey adwa frame anytime bia o frame a nsa be kame e ba bi kakra na bi wo no me dey totom frame am na bi ben wa no akọ atufo no ko PFA Otafo New Road PFA pharmacy ukọ ho a obenya top amazing e Otafo Methodist Sondan ho Happy Dank ewo Ashan Mrom Misty Heba ewo Mrom Deni Heba ewo Mrom Korenak Heba ewo Ashan Fred Mens ewo Kewo Hap May ewo Asafu Leba ahonma Coastal Pharmacy ewo Kajetia Pampaso ena Adum Promise Heba Tinatet Heba ewo Sofulai Abrepo Junction Arms Heba ena Tech Junction KK Pharmacy ena
asokore mampon MNK pharmacy abuabo station Ramatu 31st market ho na abuabo number 2 Tofik Masalachi nche ho Robert so etobi ho tepa ukọ adum wa ho a obenya aduro yi bi tepa ho na Mr Michael oben mekom no ukọ wa benya bi gosofo enko ja heba goso Jomat pharmacy ho so obenya bi ho na goso mom Rita heba kunsu Mr Amwa bekwai Fojo heba ubenya obuasefo monko smart heba bogosofo nko unique heba ena Angunaga junction ozinzim heba jenefonu mu ena Angunaga junction ho aso anam Angunafo na sore no opposite ajakwadwo onso ho no ukọ ho a ubenya bi abuakwafo 06 ukọ ho a benya bi Otec 1029Fm fiaze obefi ha ya ura from the soa ebi ho ubenya bi ho ena new adubiase Mr Oben ene antiama Constance Kuma ozo mu nyina ukọ ho a ubenya bia no doso ntimi fani nya ba bia to aduro bia mantem no dia abuso ura ba bia ubenya bi sampo number ne man bi number no 0549 99 92 53 0549 92 53 emana ya wo ma wode nkora na atotumi nyina go ponshire o nyina mo pa wo ho odin mo numa duro wei aduro aya eni chese ne bo nya den ni wetumi afaba no obi ase na bi me di akora na to timena na no mechie mu nyina yada ase joso yabeseshia ena dia me di ahyew mu ara for ya de hye na bi ena ye ne no akasa no aha enti oba de achia me wa ha ja kwa me wa ha owura ya semei ena wie ma bedwafo bewura mu nkakrakra na afei ya tonsa e de afre oba no mumbusa ni di mame na busua ye nmu e won tobro so ha ene me pa cha mon fa bodwa me panels no na me ko na ye ne wonu mu nhia e wo saasem ye so na afei ye hunu kwampa esese ye fa so eja oba na busua no ye be frɛ won akua busua okay enti mama otu nana medase asem go ni yes ye tie fa yes ya busua pe susafan wo ye mua yeah o se ya busua mai nyina sabi se nana abusua bi wo na se me be ware mu a nka bia me bebia me bu ni se wo pefie me wa kɔ ma ya wo na wa nya ya ntimi anwo wo ho a na ko ma ware na me se fie wo nya ya nka abekɔ nti bibisa asia se me be fa mo de hia ne se bia moton na de na ma me sanso na me so me fa mo de hia ne se o se bi wo koye makoa nti bibisa aware mu e na anigi om aware ho om ya bia wiase o no ma ye mienu anye de da e be nwono nti se de ne ba na yina ya fa nwono no so ba na yina ya fa yakoya aware fo edi ya busua ya busua ni sa se bibi ntimi si papa we se won tiase bibi si na busua mu e da se buo na akua busua beba sanso na bibi si na akua busua mu e da se buo papa ya busua fo e beko okay enti se de ye ka no eneyi eye obinadai mesire na akua busua fo nso se mu tia won ka tire na akua se e da ene na wotwe ye be frɛ o mu nyina se engine room ebe tu sa na mo no amaye task na untu fama ye ti me be sere se bibi sa sia ye nyina ye ntena table ba ko na ye hu ba bia susuande bode hu e be fa na papa na hoto ni mum papa na ne nyina ye prom nyina hoto ankrakra san wom na ye hu ba bia susuande bode hu no be fa me da se enti maami akua dodo na anim se afrɛ o lady o ofa ne ofa James entobro so abusua ene woni ati kumase ha ye be ye bia se ne ayo no ene adwenkyire hia yen na emom die hia yen pa titiri ene enkrato a yatoe se engine room enso ne mo be kasa na afei ye be hunu ba bia susan de brode hono enso be fa na wiei asasu herbal center for mo na mo di kubi herbal powder no aba nyankopon hira mo onuadofo a wutie me se wunya kubi herbal powder bi na se uyuzi a ebeboa wo pa mo amoye mema sebe mo ba dabrido enioma nkoye mo de no adane simamienu
akwanya no aba ma one say ode natural boost ebe boost ho we very natural your friend kubi herbal powder sasu herbal center for the abano ije triato me se bra betobi Otec FM ha be bi misty herbal umrum brother require enso umrum Freddy Mens ne Colenac enso wo Ashtown of ata drugstore webu akwakofodia station ho of ata wo drugstore ba ko mfinsi adankwa ame omu nyina to kubi herbal powder ni bi fodwo herbal wasante be kwai smart herbal wo boase baby eto nwo bia akwa bu akwa Oasis Plaza ni mu a herbal shop ne pharmacy wo ho nyina no ubenya kubi herbal powder ni bi eduro no wo ye be ma de no twia na atwiko efa kwabra ne nkoye wan we ya mpra na odofo befu achi o fresofo asam wa bibi ni wo ntia ase ade nkasa ye 0243 50 5775 and 0244 166 602 and now we are such a Dumasi Rural Bank PLC yansuenie banki ba infinshi aduanan nsienie ya provide rural banking services ya besine onuada sani se wo pese wadwuma a wo ye ne tumisi pi na esita enso edema wo a na wie bra na wo ne yen emra mekamum wo pese obie current account corporate current account, savings account, susu account, me bada achi account no to ama akwada no, fixed deposit interest rate ne ye kama, money transfer BR no ye yebi, ye be connect to phone no ma USSD momo no, na afei onso baby anem bia betumi discartum ana betumi ye scanso de free accountum na so ne ye di dwa wo ya ba adwuma ye ni ankra adwuma ye ni akuo mu nka mu humom akuafo ye be ma mo besia ama mudie dimuduma secheduma si Rural Bank PLC say ye kan ye shares wo dwa so ba go 10 pesos to 300 cedis iko unsu benya mfaso bum ye head office wo secheduma se ye 8 branches a ye wo no secheduma se de ni be dwa no adwura de ni be GPLTU for da no kwa abri Kenya se de no e wo abrosan se hostation wa anwonaga wo je ne dwom ho aboabo wo post office na chi asan se kwan yi so tafo branch ne be club 600 e na adum de no wo boss FM chiri ho Mozongo second station so enya no ye wo bi ho oba nyina su chechere ne adidan nyina nso a ye wo mobilization centers ye number e ye 050 168 2737 and 050 161 7924 and a ghost way from your home yena yesefa we ye ne hye yensa na wo de hye no se wo betumi ada no ada yiye de yenea yeton adaka foreign any local ufunua ground so ho baby akoye yie no yenko siesie ho baby ado de hye ne so tompam ye mesiesie ho ope customized flowers se napa aselpa ejapa onuapa papa ni nyina no ye ne ma obie awisi ado ye wo kaya de wamu no benante ama ye wo picture roller board ene emfonyini na etwa de huwom ena afa ye wo videoing service normal drone ene normal picture ene drone de nyina afa ye wo pallbearers omo e de adaka si na ho yensa so ana ye di animu ni akire na ye di ya kapei ni nyina ye wobi ene enuoma nyina nso ye tuton ene ye tone nkronko se wo PMC for your wedding ana waye ana wo pesofo for your barrier service ana wo wade wo pesiuta wo tode adeda wo de hye no ana wo akura ontuma kente ye pamma na fade dana ni nyina no ye catering services nso sa de ka ho enti wo mpewi na apede brekumasi asafo ye beleba enka ne baabi akoko board na no ne wo no udi odu na abusa ankra to a ye nia ye number e ye 0243 73 7457 and 0266 194678 unya fresh up ma we are secheduma si Rural Bank PLC ye beje so na ye ne wo akasa medinki aka cheo se nyankopon ya adoma 2026 2026 Easter praise no grow fine herbal tonic it makes you grow fine and then the ointment no on mutachiri and na event dictadome ahane so na beba a very perfect venue for your memorable event uduma dia wudie no o pe baby a very spacious dome ne so atias ye betumi afa nipa between 100 and 500 and na decoration chairs nkonya chairs tables ni nyina bi wa ha the changing rooms wa washrooms wa ye was standby cleaners air condition wa
standby generators wɔ spacious car park ɛna storage room advanced security ɛbɛhwɛ ahobambɔ so wompɛ wei na apɛdeɛ yi enti dwumadie bi a wudie no wode bra kumase ha ya na wopɛ yɛkyerɛ kwan a wobɛhu yɛn yɛdwumadie ɔmo taa yɛkyi ɛne wɔnom nkasa ɛwɔ 0244 084684 patase adwena se ufiri hɔ a na kyerɛ sɛ wokɔ gospel ambassador church no ana ɛkwane a ufiri hɔ a na wokɔ gospel ambassador church no ɛhɔ na event dicta dome yɛwɔ ɛnɛ deɛ ka ahye aba na wabɛyi yɛnya ama ne na ka ahye nso ntoa so dwabrem dwumadie no ɛnemu ɛhye asantemamu mpp sinamu nsɛm no dɔɔso cash ɛne dodoɔ na ɔde ba ma afidie ne na